and Cosiri, come on, Kabi and Cosiri. Asem TV and Cosiri, and you breathe and Cosiri. This Akoma, that's your night yet to me, that's not all day. This Akoma, that's your night yet to me, that's not all day. Akoma, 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 never made it to Akoma, Akoma, that's how I run a visa. Miss Alphono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. In Pepe, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call can now, I don't know. The man worrying robbers and worry. Akoma FM 87.9 Kumasi. It has an answer by intent. I'm brassin' here for my bro. Nansan ain't no pray. If I'm out doing at my intent. It has an answer by intent. I'm brassin' here for my bro. Nansan ain't no pray. If I'm out doing at my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Never made it to 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to this Akoma that's your night yet to me, that's not all day. This Akoma that's your night yet to me, that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Never made it to this Akoma that's your night yet to me, that's not all day. This Akoma that's your night yet to me, that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. This Akoma that's your night yet to me, that's not all day. This Akoma that's your night yet to me, that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Echo baby Cosiri, oh how baby Cosiri. I am baby Cosiri, oh how baby Cosiri. This Akoma that's your night yet to me, that's not all day. This Akoma that's your night yet to me, that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma
Akoma ejo, Akoma ejo, you never made a way. Come on, me coffee and coffee. Come on, me coffee and coffee. I send TV and coffee, and you bring tea and coffee. This Akoma, that's your night to me, that's not all day. This Akoma, that's your night to me, that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, me ever made it to come. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Eka wara na ebisa. Miss Alfono, the per soft ladies. Me in Fono so the per gentlemen. The pepe sia na no zinzin. Eka cry na waka 30. Uncle Bob say the mama sounds the pepe you saw on page my Eka kan na wa de no po. The man warning ye rabazam kuaware. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, me ever made it to come. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. This Akoma that's your night to me, that's not all day. This Akoma that's your night to me, that's not all day. Yeah, my Obana now tea for her nowadays or so on the man now in the banhole. Na Obana good, my cousin now also the my Bema. Now, who's are the Obama Tiamubi? No, see a young friend Obani good. To good, Yanna and Nebby or Danny and Danny and you again with Yana Kun. Get no, no, say again, no, I do what you're no man. Mamma, look what I want. I'm not seeing to get a born who be as I know on the door, you're a man. If say, well, I see. And you will leave, and I'm waiting. And your friend Paul will leave. And I, Nsem, your honor, no, I said, Mrs. Star couldn't be free. A Dubai Abba. Well, I saw a vampire. What's a car? Some carry. Monsieur goes on here, your pass on the bed. You will compare or before for our Indeed, or cancer, I don't know. Or cousin send his tobacco if you Dubai Abba, and you couldn't free Dubai, and to all me uncle. No, my man, Francis, who is about the acco. No, so good. And also confirm it in be a hot man or Soliano in the cordon. 3 days or buy and no more the bus, and we free the bus over man or man. Colane and Tadia, I don't surgeon so good, they were sexually nor the buy. They don't come one answer. Was that confirm it in or calling sister Waba? This is Tano. The friend now, and I'm tricking the same in a oba on the Abubia Bebemti. You see, the crew non causing our buy no quite no on one no called baby. If you say, in Amicasa, any baby now, not on the oba no or qua no or hey, not or
I mean, then. Pa ho ya wo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ bonsu menyem sasa me bra pa me pa cho me ka kyerɛ no July ni wo ka kyerɛ no July me pa chan me ka kyerɛ no July ni mu me August mu na ye di 2 ya no nti ni October me ka kyerɛ no mama me ka kyerɛ no wan fi me nti ni October to mu no ana ye ka kyerɛ ye sa de pem no that time no na manya 6 months winning when did that April me pa chan and na April no when did that we ya no free ho ba no when ya wo menses me boa me pa chan good eya e to be a menses no e to be ho a emma enye bra wonne Bernard enhia ye no na wo ho dadaada no e to be a wo menses ni pa ho bi a be 3 months e mai won fa ho be 4 months e mai won fa ho e sida me pa chan good it wonne ne da April no a May when ya menses when no say when April May June when ya menses how when no she October July bosume 9 after na be friend aka chen say wonyem adentia mami me pa chan na nya sa April na me ne kwadae no the menses ne bae na me sa ne kwadaa biem nti nunu July no mu na ma me defa yefunu no na me ka kire no ho na man taking action bia nti ni December no ana me friend no na me ka kire no that time no ma nya 6 months also friend October October to December also friend October November December ni nyina mama ni ye friend no me pa cho etie from utie no mo dawro me brum ehu me dan no ha no ban me say na he no say na na ka na dum na so na ye me life na me say na ye wo sen na wo say di machi bi sa na me te highways be use them as na me dwane ye no be yi ne be ma na me ye virgin na me dwane na me na Karen obeyi ne be ma ai so na me da by force na me say da bi we na wonya sa de no oberepi ope ma nti na me say highways ma mpene na we ni de ya obeyi ne be ma wo dem na obeyi ne be ma wo ehene obeyi kire wo hene tema na me say highways ni de oba ye no I think obe try so obe loop me na me dwane na me ti so dan ye de o say oba no wa charge de da nso na me nim wa charge wa charge de da just wa naked no oba like ni dua ni gina so ni me ni gina so de da it's or the me share or the me say me mpene or tete me ni kin na no me ho kwan nti me say kan me police station na me say police station me ko say me so na obe share wo dem na me ye de me twa bi me say me share obi ani gina so obi ani me hu no all there one share boxer pacho e ho dem na no eno an say gina so sa wa nwura ma wa hu yes na me ye me no ne me dai so oyi ne hu alright on me da enum na di nyinsa ne ba ye no enum de nyinsa ya amma but me so na yes na be so na me ni obi am ne tintin na ye ntina so na oba me de me senka me kam no Debbie amanako Debbie Karen not just said we no wa ba osum pre no me boa si first one o ye me sa no o pa ma cho na me say nye hwe obi ani me hu dia o de o mra na ye de ye ntina etu am oku se ni bi amane na me obi ani sabre na wo fie sen family no na me o beto share wo so far wo no 2019 2019 34 years na wo hu be mada na we hu be mada no breaking me no wanware me okay o da because na wo hu be mada na o beto de share wo so no da no o ba me se ni nia ba kwa wale no na port ni fi be me to ba de wan anyima on wale ni week of no ana obeka de ai mikura mama na wa me ma na na 26 Honestly, me I am not some microphone no. You know this kind of words. Just me nobody is speaking for me. We are Mr. Weed smoker. Some to you are looking at me, you look like a weed smoker. I be their fools, yes. We know we are more do a mufie. A mufie a confonia for mufie. Into a mufie as I can see a gentleman like me and tell me some we.
Say na mo ya mo damage the image of a gentleman's outside. Men pa no sa. Na me no we are why na fa no bisa what be so mo da say emba ye den didi. Me ba ya me say matter what be say man attack no. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. They don't got some no. Na me no we are who fear bi no. Wo so ya bai fo so di tro. So me no we na wa be di tro a chire obi. No. And you so do fear some obi na hwe me. Look at those fools. Omuna ke kan sem gu me yire na suma. O ya ni ya o ye no. Can you imagine say oba ma be warewa. Me yire hunu say me nu wi. Ah me nu wi oba to me wo base ben. Na me nu wi kura we yo fear some. Munya yo fear asem. Who fear uni aba mo adama. Uni aba onya ne oye. Munya isa de na mo say ni pedin dodo. Mu na ni mu o se wi ni. Madam look at me. Me share me say wi ni ma. Look at me who kra na ye me wanwa. Yeah, we 14 na mayi no. Today we ye we 14. Look at your foolishness. Me to na young boy man koye ma sa man ko de nante basa me so na me dwale ye adwuma no. Eno na so mo no. Wo bra epa ho. Ya wo frɛ no ka kyerɛ ne sɛ bonsu menyem sasa me bra pa ho me pa cho me ka kyerɛ no July ni wo ka kyerɛ no July me pa chan me ka kyerɛ no July ni mu no ne August mu na ye di 2 ye no nti ni October me ka kyerɛ no mama me ka kyerɛ no wan fi me nti ni October mu me ka kyerɛ sa de pen okay ya mabujina kwa ba ya kwa we na ya ba yeah, boy, I so mama hwe etinka muko miama ko be you know mo de media so o ya be ni momo ke di momo aka wo de mamia mama to afa eyi ho no naka mamia me so media na mahoma ne so kre na kire se akoko kora na kire se media echuanum eno na ya de yes that is okay, it's a brasso. The amount of my big no, somebody has no me ebebona yebema ye muso adani edwa no ede musuaba ni samia champion minute na wo mo de app ede ato ready you die mu ti wo mo de ana ene yent Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM follow ye never like it na fe comment you share them my so follow like comment and share YouTube Akoma 879 Akoma 879 subscribe the notification bell also address so you get notified and will be smart on notification bell and the working the patch adoma big one chair on adoma crying umia so no any notification bell to brand of problems at home
Sapa. Break time as soon as break also. Break time. This also break. WBHB Kama. And it goes free FM 97.5. And we take my Nicky Pizza Fan Club GHUK. One more airport. Children Ezra Fan Club. Hamburg. Germany. Airport. Children coming. Yakut. Let's say yes, Cafoni Dimo. And yes, Cafoni Dimo. And then make up BB at Shemo. The America say no money Dimo. No, so no. What do you call who were dropping? And one is what you at the FE or being Sika Information Center or being Sika Information Center and no, and would trapping or drefe and Untibomodia say and also Ubetia ye be or being Sika Information Center, anointed fashion, Buedi Ayadia say. Anointed fashion Buedi Ayadia say. And one what will be mu na Rock Hill Minerals Limited and so yeah papa make us say or say abrebiano washe ye na or support ye na atapeni dia no na just say yeah papa or support 5,000 cedis I Yamishano pa Yamishano pa what ya DP ya as Kasiepa. Okay, and Nana Safuedu Information Center, and also Asante Mampo, and Nana Safuedu Information Center, so na Edia me just saw and Marcos, and Tibabia Behumibiano, and Yana Wabosa Edino, na Mejo Sototo, Nana Koko ha. Akwaba Mejo Sumanko. Okay. Bibia so kama na watchi mu. Oh, Eradi Adaroma. Odi akwa bebe. Odi akwa be de na kire se. Ahoden no e wo ho. De wo ho aso de de aba. Emre cry. Ya din ayenemu. Emra ayenemu. Se o twa ayenemu. Ewe bo ayenemu. Ya meka ye hu ya meka ye hu said ye tie bia ye beginem okay sikapa mami na ho ye de ya me adumo na say emfa but omoboa omoboa kra okay ya be fine Evangelist Samuel Mensah, Pastor Julius Naba, na Ishmael Howard and Eboye Chidom ya dontre se producer Sabre Belucci etse edwano enim na wadi ye for social media na die ti na make a cho say Obinska Information Center ubeti ho eni esikafo ni di mom eni wo munguru mom anyi bia no wo phone so no nya obi titiro ba ko number e wo phone so ne unu say won so your person because the world does not respect good people. But it respects successful people. It's true. The world does not respect good people, but it respects successful people. Now to me who will be a obey to me agina ho. No makache ebusuya se. Mo cheme. Mama obi ankasa obi a betwen no obi obabi a wonu nyama ye betwen wa makra wo ye bese tu ahye amama sa aba abetena se atwen ebi ho kra se de obesi agina sa kasa no obi eho ye ko adi sika kasa se de utumi kasa o hwene yanko school da money so weska enti wana wo kra PhD hu na wo mo salute you but wanko school I salute you and so weska ehye no abusu amana wo diska tompada o wo sika wo buka me say o kasa wo ye ni pa bone fo ni ti mu eden na so wo sika nti ye kanfo no adakra wawu kra da ho no wonye o wo ye wudini
o ye pe obetwe nsekan ne ho aba be kum nipa enso ada na wawuru kra ye gina ho ye be kanfo no bebo ne din na sofu gina ho kanfo enso le me gina ho kanfo sikanti ampa we dey sikanti say o papa ye emu obi a oye na emomu no ye bu obi a wabuka washada so waska sort as obi a waye ye ti wote ho try na ye try say ubegwa adwumade no waye ye no say ni papa good name exactly na ye ni papa simple bo adwumade na ye wunim ne pa na menka o say mejina ho say me akua nam say yes me sika me fe sika eja nipa me pe sika wunim no se sika da ho se si a me fe sika sika me pe nti wono de nti wo kan no na me yema hye me kakra na me ye edin na me hwe ni se na sika won hwe sika wo mo ho a ya hwe de ye wo mo ene ya hwe se de nti ya me mo ye ni papa sika na bia yes so ma we feel and papa ne ka okay ai papa ne ka ho ye mo di pa here ebisi edimpa ya cha hunya sa de we da we o si treat you edimpa ya cha hunya na eno enwodu dimpa no hunya na sika nta na dimpa sika nta ho no ya kase ye transem we mu a serious o topic ne ye serious mi wo ho na ka kire wo Edim payas na wo. Why ka kire wo? But ahunya no ho hia. Dimpa ne de wo se dimpa ya de. But ahunya no ho hia. Ya de dimpa ne ba ne se. Ma ko wo ho kire wo. Ma bua. Ma menya bia ma wo. Eti wo na de dimpa ne ba ma. Me man dem wo for. Wo ko mi dimpa. Ai me man dem wo for. E kwa na omo wo kire wo mo no. Perifo do omo wo kire wo. Yes. Atuton How they ama wo mo. Ko supply dia ma wo. Enu na eye dimpa no na ahuja de ne dimpa na ebra. Na ka kire wo. Ahuja de no e dimpa na ebra. Ahunya de no na de dimpa na ebra mi ye. Every says me ba yare. Na me pa cha wo ma ba wo ho. Na me ba yare na wa ma me sika ni bi. Woni bi o. Woni bi. Ye hu se e bi a ma akoye. E bi a ma akode wo yo, ye ma akode wo yo. Na bi a akua e wo me man tam me ba yare. Na waba maba waba ya ba ko me ba yare yo. Me pescad na ko hospital pa me ni. Na ka to se ma me. Me kra me ti he. Bi a ka be ma wo. So eti me ko no edin papa be na me ko bo na ho sa edin pa na ekra no ni eye me se ma ko ti TV swing na me hwe se de wo sitie wo bi eti die nti na me ma ba na me ba yare ye enye kwa wo me ba yare sika sem se me nye sika ni bi kwa me ba be nya nkwa na ma ko ka kire me se ebi ni ho na me wia edin pa na me ko bo ni din papa sese ma ko ni ti mu de sika ni ho no wo sa ahunya de ni ho no wanya din bone enti ahunya de ni din pa na be ba wo aho nya ka be ye bo sa me wa ke me ba o sa me wo ade dia na si ko se no kra poto din pa na e baby wo ho a ese se ye sesa no kra na ka wo se amo yes amo na se mi na so no o ti a o sa ni enyi na ye ti o ye feki o ye feki ebi ni ho eti to de bia asase mo ma ko di pani mo fre bi ya beka ho ase ma ko si ya beka ho ase just asam no se enioma ha ye ya setena mu e bebi wo ho a esese ye tumi sisa no but sure I was say ya make amendment one because e be ni bi any situation edimpa ni ya redimpa ya dedimpa so ya dedimpa Adam
Eddie Panady, the party Emma come. Eddie Panady, some what in me. No mammy be a woody in your papa. Eddie Munya de Mokan. The empire. Eddie Panady, me my for a war. Now, my cat or some what in a minute, and you made you cry, my minya. No upper 100, dear mammy. Oh, 100. No one mammy hands the Messia who although you. Naki ya to me kwa yanka. Ya kwa yanka. Na ya to ya namono. Nye wo chato so no. Ye sika na ekoto ye no. No yo chato so no. Ye mira. Anu ye di mad ye ni. Ni ko eme kwa sele no. Madi nyina. Awudu di okwa no ho a obi chato so ente ya ma. Ni ko nyina message. Marco. Yeah, Marco don't see Marco and some higher. No. Near my higher. No. Who could you know? Who say a dinner a kutown? I didn't know why your ma won. When you are walking, Debbie, why you walk? It's a ma a dean panel and a way. It's in a hunya dinner or the ma won. And no one away. I'm a parade in a mouth. My course is there, no amambia. Because she's anything. Yeah, I may have better money. May have better money. She's so I Empire see ahonya. Edimpan de yo. Nebo. Ame kwanu na hia. Edimpan je. O se bi be ka ho. Edimpa sa na bibi anka o sa de. Na da ho ne de hu so wo di ni ya papa. So di ni ya papa. De ejina so ya ka so wo ye. Ede na me di ejina so se wo eni pe. O papa ya wa ye. Na ama ye hu se wo dimpa. Wo dimpa. Ye kwa. Ye wie. Garlic mixture. I'm saying, me shut TikTok and ram me da ho na me yadi enti da o yadi na afi de wuti eti apomode ne ba wo ba na me tie na just ye ka pressure ho asem a the pressure to me ye be ko sia to a what wa ko 3p no mu a unko pe no no prophetess ye nkwa Medas Marcos yamatiefo nyina aha emo bibia akwaba edeba akoma mu nsem dwumadie so ene eye wada onyankropon twedi ampo wa ya dom na woche no akwa pro abatu ya sumdwie mo enu nti ye ne wahia awie ya eyapomde ho nsem ene de ebre wo dwumadie no aye de asopa besira me meyi mfiri ho na emom me ne odi nkomosi medupe ede afo apomde ho me wi ankomotwetwe no ebekoso Marcos so babie phone lines no wafra kire wa adwene edimpa yesi na honya emu odin emu so odu etu da fo de petripi no wate fa dwodwo akoma no wanya kwanya afra Marcos na wo so aka de ehawo ewo saasemi ho ede akire no ye numbers enegu screen so no fa ne frɛ Dr. Sisia ne no eni nkomo ene ye hwɛ blood circulation emoja edi ye mu afrusane esanse enipadua no abrebia no debia akoma ne pompe 5.6 liters of blood gallons ena edigu enipadua no etinyame ye nipadua no wabɔ ne yie pa sɛ de ɔde niema adradra ye ho no sɛ nka moja ne wo ye mu na epie gu abɔnten a nka be hu sɛ yes emoja egu nipadua ne mu no edoso papa na no nso edin etu onyankopon ye nyansafo sɛ emoja na ho etimi buso entino dinim de ma doctors say etoda oko hospital yetimi ka cho say emoja ne ye betwi bi ene ma blood donation ekoso no na aboa ama foforo etumi aba behye de atwi ye no anan because de bia no emoja no eyade a onyame ema foforo eba nipadua no eno nti akoma no a eye sa adwuma no a pompi emoja no na eche ma nipadua no nyina no etoda nso a ye dada setenemu
ene niema bi wo ho no mo a yetumi eye ema emoja no akoma ne pompe no se de wo se twifa yentini mu no entumi nye saa na kyese akwakofo ohaw ene nyarewa de abre nipadua no ena Ghana ha nso de eduro baako a ene wonom a eye wontini mu adwuma na eye wo moja mu adwuma eye 3p garlic mixture ane 3p garlic mixture Ghana ha baby a wo bia no pharmacy shop any baby a ton bibiduro ukwa 3p ewo ho a wobenya biato kai se duro no ewo toam ehwe ho a ebo etimidofo ota na wasomuye borua pharmacy shop any baby a ton bibiduro bia twa eto phone no so ana hwedini ye ne tie dini ye 3p garlic mixture kotobi na enom edrediam pen se obeto na wanom na emom se wonom nko ade a won se duro no eye adwuma papa ewo nipadua no mu a eboa wo ama emoja edi mu afrusane ye gie number no na efre doctor na afedi doctor eni nkomo se awie wo se ye kasa ewo onua tv ene Akoma FM so de ka ho asem ne se poor blood circulation emoja endi nipadua mu afrusane ye fine number no fre doctor busa doctor se moja ni umo frusane yi a de eye wo ni padua mu yi wo de eye wo no kan bi kire no se ye moja na ni umo frusane yi a doctor be kan kire wo na ope 3p anom obe kire kwan a obefa so a obenum aduro no na aboa ama apomden ho nsem ekoyie de ama ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 8824 medafo 3p garlic mixture ehon komo ena me no eboy ye ka se emoja endi obi mu afrusane yi a ede ne kofa de ba ebeye dempo na atumi akoba saa because ye kwa ye beye nim se moja edi emu afrusane enso be komu no na bibia tochema ewo nipadua no mu a emma moja ni emu afrusane se de wo se eye na nti ebetumi de wo haw bi abrew de di kan eye poor eating habit se wadi de enkoyi a emma moja endi emu afrusane yi ai se moja endi emu afrusane yi a wadi de sem eka ho pa enye didie ene adidie medofo enye soche ene adidie o ye nuane na ye di no kane tete no eno no ewo se eni kwa se epa wujade wahu ene nchichinchichi no ene ekuye but wutwi kontomre na wode ntosi bi ana wotwitwitwi ntane mane wo fom ede nwo egugugugu so a eye loka eboa pa ewudidi body ampesi a ekoyie enso ene ye chichichia na tese ya chia ma na broso afo obedi kura no na ese ekofo haw ene di abre nipadua no enti wudi nchichiewa no na wudi local one nso kakra na eboa enam mpo ena obawi a enam no webra ese se awie ya meka sei upefufuo bi ne enam bi adi a ewo se wutimi di ni saa mre ne fifre tew uwie a wanu musu egu so eye pa wode be nante wode be ye adwuma eti sade na wonam ne mu nyina be nane afiri wontini mu a enko hyehye wontini mu na akwakofa problem e de abrew se akoma ne pompi moja entimi ntwimfam because the more na wudidi na wontini no sade de demu anwan na ewo enam ne mu no na e de how e brew e woni padua no eti fufuo ene nam awie wutimi de ebeboa opa ene fufuo kra de nka wobedi a wache kra no nan no num wadidi awie enso ne bidi fufuo no nkono ene bidi fufuo no ndu medofo oye saa na yare na wope amani padua no eti poor eating habit wadidi enkoyi a etimi ma emoja endu mafrusane ye na akwakofa ohaw de abrew de tosumienu eye waye kese amana boroso na wonsantua wano na wonzampe exercise eno de emwa okra ema wontrimu sisi sade ne do so ni padua ne mu no na wontrimu sisi na ede nyarewa hodo ebrew to hwe no waye kese amana boroso a pe 3p garlic mixture na enonom na de di kan me kan ho asem no hwe de ye na emwa obi de nso ye otena fa akocha onsori ntenetene na mu eba sa moja ntumi ndi umu afrusane ye enti wotena fa akocha na wasori na watente won na mu kakra na wanantenante kakra na aboa fa akotena no emwa nti wo so sori a na sa ananse
ache wonai wo ye ho hwea enye yie obi nso de eye sebi yense obi adwuma ensa nom bebrebe ɛno so ɛma emoja endu mafuru sane yie etimidafo weni niema hodo a bebre ka ho a woyɛ ɛwɔ wo daadaa setena mu a ɛmmoa ɛma emoja endu mafuru sane yie enti adura ɛbɛboa wo ɛyɛ 3p garlic mixture nonum bi na de meebobɔ so yi hwɛ ne yie na de enye no watwe ho afiri ho na aboa ma nipadua no nyarewa bi a emoja endu mafuru sane yie a ebetumi akɔfa de abrɛwo no afiri ho ne nyinaa pressure ɛna di kan se moja endu mafuru sane yie a edi kan de pressure na ebro me ba be kire mo je number no frɛ Dr. Sisia na ye no emmon komo ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 me for 3p garlic mixture e won komo na me no airboy se moja ni mo fru sane yi a yare kese a edi kan de brew eye pressure and the pressure no so na fe eyi niema e kirew e woni padua num de edi kan pressure betumi ma wutia paiwa so wani kosua edutu agu form enye migraine o eye pressure na eye osa no wutini dwo se gum te se obi kasa kora wonte emoja na enu mu afuru sane yie no na de pressure no ene tipaye no abrewo afei se moja enu mu afuru sane yie a ede ni subirie ene brewo woto we sebio ene subirie ni wo so se moja enu mu afuru sane yie a ede brewo o sorry fra konwa so na oni so ye otum prekope wan pe bi mu anso a na wo ye atwa ahwe se moja ni mu afuru sane yi a e de pressure brew eno so kofa ni subirie no e de ba afetima o ye mmere fatigue asere bia wa ye mmere untimi nkentre ho se de ye kwa ye ba ye kentre ye ho no e moja ni mu afuru sane yi a e made bia wo ye weak per 3p nom na enyi sa ha no emfiri ho ona se timi taatai o do nsa mi a na atom eno so etumi ye wo saa eho na ho twetwen na wo nsai na emu ye otititi wo na ye da fom so saa na ho ye obasa eno so eni kwan se ekoba saa per 3p no na emwa enyi saa ha no emfiri ho afei se moja ni umafuru sane yi a etumi de akoma yare ebrew because akoma na epompi moja no a entumi nko entumi ma no a certain problem ebra akoma no na akoma ebo se kim emoja ni umafuru sane yi a etumi ede brew Bora pharmacy shop any baby a 2 bibidro bia wo se o per 3p garlic mixture die number no na mencho baby a obenya adroni bia to ne yemfe enkomo twetwe no ensi ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Kumasi Bora Kolenak Heba Dani Heba Kriske Heba obenya 3p garlic mixture Hofonko Abet Sam Takrade AA Mensa Koforidua Gabson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral no ene di hwani mu wofa kwadwo Heba Temale baby a electromat no na UDS and so Charles Heba ewo ho Wedema Pharmacy ewo Ashaman King's Walk Kobsam ena Angel Heba ewo Accra Okanshi Little George any health alert clinic enkran eno mu nyina ewo Ghana ha baby a wo bia no Bora pharmacy shop bodine keke 3p garlic mixture obeyi bi edi amount yankopon ya adom adasene eno bi de share na me ensha papa prophetess aha Akoma 87.9 FM na fe onia TV Akoma busam dwumadie no eno na wo hwe na wutie no na Sikapa man eba no ye call follow up ewo Obuase right yeah Obuase okay nti muko ye no ekosi se na ye fanto so na fe ye ho ne ye famati ma story na ye sa mame fo bi e ba se omo braje omasase em se asase ne fie bi a omo mame ebusua na edija ye chema wo mo no aha omo bra no na yede ni di ade se abusua panyin na so asa ode ajapade ne mo wie no wasa agege afri won nsem enti na wo se ye kwa akire na ye hwese de asem ni site enti mosma ye na yetimi kodru Obuase asomdwe mu me hompo de sen tutuka na em se tutuka ai Obuase tutuka aha e na ye call ya nyame adom me ne ish ne Mike
ye kodru ye ko hu ba bi efie ne wo efie na na omo ka ho asem se omo bra ne chewie no wasa beje afiri omo nsem no ye ko ho ye firi ho no ene ye ko hu abusua no unse abusua bia ye wo abusua panyi pa ho no aha nti ono nana no ye koto no but according to him no ono na abusua ni nyina oyo omuti na so so unse abusua ne so wachiche ma wa ma obia ne dia wo hwe so aha nti asa wo na ate abusua panyi ne na so wa ha nti abusua bia wo se eso nti obia wo ne na aha ono ntimi deal with omo nyina nti anam so na ye panyi ne nti no wache abusua bia ne niti a onsia no ma no na se bibia ne ano amabebo ono na ma ne nti nyame adom ye koy aha ye fie na omudi kan cheye no okay aha no mo say kan cheye no yeah obi anya tutu no okay aha no say omaje afa tutu no obi anya ya jeje 11 ama omo ne ono ne sister panyin no oma benya 11 okay now gateway no audio wom okay audio producer Emrananka womo so omo wall radio no entie radio no so entie because ebia na brown mo de ba ye no na ba ye omo say ebia me ya twentwen so but ye kasa wo the case ba na enya ye follow up o say obi de ne de ba before wo enti no aha ye wo bia de ti se de tie bia no wo de no ye be de enti ye be pese ka wo de wo mo ba ye no okay yeah time omo ba first omo do amasem ne ba wadawro omo de ba ye no ho a mo fa nto so na atiefo nkai because ye ache kakra ba se de atie bia na yetimi free ase ko kem kosto efa bi baby ani kra ya ko eko ni akwa ye follow up nti se de mo case no esitie bia no en follow up ko de enye ye de ye beba na bia na obi di aba ensu yo obi di aba su yo obi ti ye we no bi ma nam sa ba ko de obi di aba o I think so oh emu ba ko de obi di aba okay enti no ye betumi afa audio no na wo mo de wo mo case ne ba first aha enti Beluchi fatu maye na me pacho madama maintain wa ha because I was say you both TV and radio so you radio phone so ehunu na ye hu follow up no ekua enu ti e bia na before ye beba so no omo ye audio no adwuma no e bia na won so wo case bi ho se de tie bia no tu hu anamo na follow up no de ye beba ya ba be so ya na me ka se obi ha onye obi ha David ewia se de ha obi no obi wo ha ya ha no nti bibi ha wa ade bi kire wo so asem bi kire wo so ne ye wo ankasa wo hu nse ade we de mentu na mo anko ba bi a de beto menye no me se entena ho emewu nkwase ewu na wu nkwase ewu a ebeba abaye wa yi papa bi ne ade wo sika nsa na ya di na efefefe kama enti sori waka na de hawo de bro wo so se wo ne be ma bi atena brabo ni mu nkwase ebu adoso de wo ye wo nyina hu ne se wo bu nkwase a ne wo ye wo nyina utumu se wa go ho ama no ni nyina nkwase ebu a na obu mesra osori ne bra ye wani ntiri ne animdifo a se eye japade ho nsem a omo a bedi akire a lawyer for wo ye de mana wo bedi akire aye ni bibia fefe kama ye ntena ha nka ne saa nsori nkosa ye tu hu na mo kama e de ma we ebi ne eguso oboase bibia ye de be kire mo radio no so etie de ko ne de ba follow up ne de ko si ye be frɛ abusua na de akosie no ya sign the feedback no e de my because no mo kwotena ase no wo kan se bibia wi a ye frɛ se woni obi awo na wo se ba no onye fabra on de enye ono a fabra pacho se de me eya de mani gi ha ho ne se wo ba maako ene na bedwafo me fie dwo
almost DNA no. DNA no. A free bonto. Kete man polybia yan. It is a bear man as one colano. No one knows in Yana dia or no one nada. One share would that. No, that back up. Or be surprised me home and I'm too free. Way. It's a part of Nina, the bit me up why a DNA. Who's winning capre. Into aha, yaba boa would do. I'm a bear mano. Ashe said the ne banner. What they buy, said the titi biano or Bajana the Aaron. Okay. See ya near Dijumano. Marco young comrana. Young comrana. That my memo a production number. That you are. Yet your country are you 2 years and you know so a good TV or month for so maybe a sakis no year 2 and a more at the aqua could do 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 1462. You will mass square and the mass city more main entrance no and na edi and share anymore. Many abia. Na umpo to say. Eradi adom bibi aboko. Yeah, the Christian say. Family mo. Ya kono tonchi herbal capsules. Medase mame. Medase. Etiefo ene adofo. Sɛ yɛbɛtena na yɛdi nkan akyea atiefoɔ a na sɛbi yɛamfa obuo ama mo ɛsiane sɛ muni hɔ nom atɔnkyi yɛni hɔ ɛno nti yɛbɛtena sɛ yɛ yɛdi nkan de apɔmuden a ɛmu ɔdɛ ɛmu nkyia ɛfiri kontonkyi links akakye ɛbrɛ onipa biara a ɔretie yɛn ɛnɛ awia yi ɛnɛ ɛyɛ Thursday na weda ne de ne ho aba awia yi dendenden a wobɛdwen wɔn a wɔnte aseɛ ɛsiane sɛ ahyɛseɛ no yɛsɔre anɔpa ne yɛnim sɛ ɛnora Nyankopɔn de kyɛ yɛn ɛnɛ nso ɔsan so de bɛkyɛ yɛn na meka akasa bi medi kan kɔ baabi meka sɛ Nyankopɔn deɛ n'akwan yɛ akyewakyew seconds obetumi ayɛ ne nsɛnkyerɛnne no kwasɛm awia yi a Nyankopɔn ɛredi ne dwuma na me edofo eduru sabri ya na weda no ayede eduru sabri ya na weda ni mu ayenwunu ye ka kasa bi se weather for two ye no kwasem weather for two no ene say oba ne be ma me chiradofo mienu be hyedem no makwa di mpaso agro eba ne sei na se nsu oto a na se wudi mpaso agro a na it say de enipa nyina agina wachi bo mu nsema ma esansa agro na wudie no eye agro a ede na emu edene me dofo se wutie mi akontonchi links ye nupa ye de ba adwaman eso a adechie bia ye kɔ amaman so enenam ebo hu dawuro ekyere kwan pa ye befa so na ye mema sam agina brane wo ye oba ye kyerɛ eniema pa wo bɛyɛ na wo ma asemu asipina asita na se kokon so di wawu a ye kyerɛ adupa wo bɛnom na wahye kokon nyina se e de afi wo nipaduanim se we nyina betimi akoso a na kyerɛ se kontonchi links ye nupa ye haba manu bna ne nua yi na yakeka boma ye de aye enuro akuku da miensa ye nuro no eye tonchi herbal capsules emema duro tatashe ye wo tonchi feminine herbal capsules ema de afei tonchi cold capsules enso eye koko de me pa atwo weda ne de ne ho abani ntino enne me ka ma ene mema ho asem wo ye bema na se wotie mi a sabre eya na moja no enhyeda eni afurusane ye ewo nipaduanim emoja no ewo se ye ka ne hye ye nipadua no ewo se ye mamu eye hye ewo se moja no me pa atwo enya akonya de afurusane ye wo nipaduanim ne nyina ene se enti no mu bebiebie me pa atwo wo ye bema na se wo bema awo brei me pa atwo entimi mpagya ni mu a wadaro ma me kanfo edro efe ne tonchi eba capsules ede amawo edro wi eboa wo mema sem eboa ma wo bema ne timi pagya ni mu etimi sori gina ne naso sei kyire ben na etimi bu atan ede mawo me che oba na ntem aduane atan eno nti sa wo ye bema na sa wo tie me preko pe na ho adwojo woni bema anasa ono oba edi mpaso agro preko pe na ho adwojo obi won ma opagya ni tia na wasanso asinitrase me che wo bema ne sori ya na asanso asinitrase na ebu ni mu etese fork edi ya brobe wadaro ma sa wo tie me a wo ye bema adura me kanfo ede amawo eye tonchi herbal capsules baby a wo bia wo ko pharmacy shopper wo benya bia to eno nti de wo beye ne se wo be fa wo phone no ahwe TV no so ye number no eguso frey na ye nche baby a benya bia to wo France tonchi me gina baby say yo ehemfa na menya aduro ni bi ato
Me patro ye number no eye 0243 0243 90 77 33 0243 90 77 33 ana 0553 51 11 59 Wadaroma odi wani chom ewo tema community 5 Little George ewo honom Halu Seba ewo Okanshi Drug Lane Ekus Pharmacy ewo Ashaman Adepa Heba ewo Madina Old Melcom Tribe of Judah Heba ewo Kasua Old Market Gabson Pharmacy ewo Koforidua Nimdia Pharmacy ewo Takrade Market Circle Anti Akobam ewo Nkoko Me patro me no mienu ne wo Kumasi yanum se ya Foni etremu ewo Asempa Pharmacy Edum PZ Baby aye nua mema ne ton phones no Asempa Pharmacy ne shops ni me ensa nyina oboruma obenya tonchi e ba capsules me kire mema de ema de ene koko de enuro ni me ensa nyina bi ewo honom Seba ewo Abrepo Junction Santase taxi rank honom no Seba Abrepo Junction baby a Santase for taxi station honom no obon se pharmacy shop kese Seba ewo ho ye enuro ni bo nso de ewo fom me patro obenya tonchi enuro ni me ensa nyina ebi ato wodi wani chem ewo Samdora and Co Herba me patro gate 3 ye wo ho Gate 3 opposite opeja oti abonse pharmacy shop kese Samdora and Co ewo ho Gate 4 so Samdora and Co pharmacy ni bi wo honom Gate 4 bra kwame ewo ho ye nuro ni bo ewo fom obenya tonchi enuro ni bibia ato Angel Herba shop ewo Mrom Abyss Terminal Missy Herba ewo Imrom eno ntina me say ofa afo anu afre se wo baby say ehimfa na obenya tonchi eduro ni bibia ato wadaruma bema bi a wo tie mi a wodwonso mu hawo prostate for eduru nsuto brese ya na asem ato wo mo de oni prostate kraduru nsuto brese a odwonso ntentem na de owo prostate me patcho prostate for ensu ototo se ya na se weda ni mu yenwunu se ya dane do mo pampers no eye ni na ayema enu nti wo fa bi o papa bi na se odofo bi wo prostate odwonso ntentem ya bone pampers enam prostate enti a me patcho me no wo tonchia wo ye dry fani tonchi eba capsules ho weda ni mu ayenwunu nti dwonso ntentem de bekoso ena eba ne se ye na se bema wo gonorrhea bema sabi ohaw bi atana ne so achen sa bre betwe ne ti ubons na se wodwonso ntentem odwonso na emu ache mienu ofa ya mu ansa na wodwonso ne bema mutimi femfem no abra wo di mpaso agro preko pena ne ho asane no wo mpaso agudie mu sade weda ni musi ayede na se ode ye botrotra ye bu befu pa wo se food dropping wusi yeso a onwan yete se ate na wo kan yete se graphic na ni nyina ayese wonom adura ye frɛ tonchi herbal capsules emmedro tatashe adura boa ma osisimu ye dene ebiebie wo bema mu ntini ma moja fm entini betimi asɔre agina ne naso ye wo se moja edi mo frisane eyie enu nti bema ota etwetwe ne ho wo ye bema masturbation awo abafro obi ba no mesa wo nkyɛn na ne deda entwetwe wo ho me patro enema ye wo ho frɛ ye beba esansa reda ne de ne ho aba eni ye ne da entwetwe wo ho enya se bedru brebi no wanyo ba akɔnofo bi no obi na erema wo me mpa ne sa enu nti sa bria me se kototonchi herbal capsules oba so mfa na so emfeme wo ye oba ahemfio ta ho ye wo hene pa oba sade wa ahemfio no sitie no enya baabia na wotisi ye obi frɛ wo se ni pimu no etimi ye ne hena na oposa meche oba ye nantem aduane de ehye mfimfini na ye soma na asam ya ato ye na ehu nyina ye yiri no etimi ye ne hene na oposa ema bebre e wo sa problem no wo se hospital be na menkura ye pane be na ye mfa wo me aduro be na mennom ye jese mantena makoto ene yesi ye no wo toncha wo ye dry fe ne tonchi feminine herbal capsules eho ene wonnom na se ye wo hena ade enche na ho hene na agyae eno nkyere se gyae aduro no enom me pacho sa na ye duro no ete tatashe esiesi oba wa hemfie de mawo eno nti honom taa ye wo hene me pacho nsuo bi gu pampan bi wo honom a wo hia tonchi feminine herbal capsules oba wo menstrual pains boso me so na oba wo bufa so me pacho edru sabre ye moja no me pacho ubonsa na ayedene wo ye oba nom edru friend tonchi feminine herbal capsules na boso me so a wotimi anya wo menses kwan paso eni kwan sa wo fa oyaw mu den
Oba bi so onya ne menses obetimi afia ma ade ache. Ne ho betimi ayehyehyehyehyehye. Awo create ti gu ne so abra wanya ne menses. Me patcho enya awo na wo se ofa saa ya omu no. Chiro ne so oba benyi nse bosome nkrodo ya omu ne bewo. Ya nkasa bosome so ne awodie ne mu hohoro ya befa ya omu. Enne be kire se ne nyina wa asase so ye ya. Ye nuane na ye die. Enuro bi enonom de bobo ye ho ban. Enuro bi enonom de sisi ne ma bi ekwan no. Ekye nsunsuanso obone ebi de eye menstrual pains. Oba bi won ma wo fibroid anasa yawe bi oni padua nim. Eno nti ene menstrual pains ena enam. Me nua ba wo hia edro efa ne tonchi feminine herbal capsules. Ebra didi dwuma no aso. Na me de ma no sie no. Ade a me no mienu ye beye ne se. Ye be frɛ ye na wo ne ye atwetwe nkomo. Na ya kire oba bia wo benya tonchi edro ne bibia ato. Wo ye oba frɛ ye. Wo ye be ma frɛ ye. Me patro ye be ma wo de bo ania na wagye mu sesi ana ho aba. Ono oba di mpaso agora sesi ana ho asa no ketewa bi ohunsuo mu aye ha e wo se mutimi ye du ne hye nyinsan e wo se koye ho siesie ma ya rede eye fe frɛ ye sesi ye number obefrɛ esisuo no me patro number no 0243 90 77 33 0243 90 77 33 and 0553 51 11 59 yedo bi brasa so oji bre no tie yen awie enso na jemu wo edwoma me pacho kofie na fra obi ba no me hye on chene ne da esan sa reda no aba ene obi ba ne da wo je so wo ni ba bia na free ba onim na wie ya unim na wie ya na o je ho and I said okra ho sia ye fi kona ko ken ka o bible so for mama na ho aye fe and so for mama ho aye fe bro so wo fie na ko ken ka o bible and you make me bible oh ken ka o da se e wo chiro ni ubi etu anu abi ato ha opekura butu no what I say do opekura tia no na kai ni na be ko enu ma da say the bible no bible bi am say ya o kan ye aha what I say utimi kura butu akonwa na wa kan utimi de to table so na wa kan kitchen kura utimi de wura na wa kan onya me so wo ye adwa ye nyina utimi kan bible Any among can a bit immediate to okay, you know, young na follow up by your choir, you know, na your mamonte and Semua, and also a course so one who say, and yes, will be the bat, the Atnasia can name of Yeria, the Wasia Yaka. Becca Amwako, okay, me patro also free him by. Obwase tutuka hwa okay mame mejai kasebo no edi amount edi asem na ewie o de beso ye pacho asema me di ba ha wia ne se eye ye nua mema mienu bi ade a wo de ye no enya sa na wo se wo ye chichirim yanya papa your papa says ye fee. Your papa fee. 87.9. And I mean papa seen you. Pie me. And one must be see pie back count. A man 9. Nana mammy war as I say a crabby war. And a proto 2 ye. And your cotton ye. And you did see a impiance on so count. I can't me mammy. A memman dear no. Obia de emono baako na dada nso baako emono baako dada baako nti obia de akoye tutu na ayi piepie ni asa no eno de na da ho nti yanya ma ne ka se emema no wom na miensa wom so fa pie ni asa no onom so yo mati na wom de ma han nti wom de ma ha no yanya bra baako ono ye pani oyare wom kura amani bi na memema mienu ni cheye nti wom cheye no na okay
eti me gidi say what kai story no ya and case na yetena so no sa ma me fo ehu asem ene ye ka fe yen ko obo ase na yen ebra ye ko ho no na yen kohwe de esi ho nti no me pa cha omo fa to so ma me ye ko obo ase. Okay, nti no akua aha ye ma me nkyerɛ mu aha ye efie na omokɔkyɛɛ na nkasa nti ɛsoro ha no old house na ɔmasie no ɛna ɛfɔm say ne new one na ɔmasie aka ho na ɛno na ɛbɛma obi anya dan ne mu 2 because old one nko obi abenya 1 in all no say 11 rooms. Okay, eti nko obi abenya 1 na ɔsoro ho nti new one na ɔmosie ne nie ɛno na obi abenya 1 ka old one no ɛna ɔmo bra na bɛgye new one no obi ɔmo mienu deɛ 1 adinta aha what I say it is so obi abenya to but ɔmo sister baako ne de according to them ɛma ne miensa ɔmo sister baako ne de ɔmo anje ne deɛ baako but ɔmo mienu no ɔmagye yɛkɔto ɔmo bra panyin so yɛkɔɛ no ɔmo bra panyin sɛ bi ɔyare kakra nti no aha but ɔmo mienu no ɛdeɛ de yagye obi adeɛ baako ama naka obi adeɛ baako o sɛ ɛyɛ tuntu yagye baako ama naka obi adeɛ baako ɛno na ɔmo nte asɛ sɛ adeɛ na mama yɛ nyina ɔmo gye free new one no new one no ɔmo gye ye ma wa ba so ɔmo wɔ old one no apache wɔn no yɛ hwan a ebusua krakye no de ɔmo kɔ di ani mu kyɛ ɛdan. Okay, hello yeah papa me ma wa ho me jo so ma me na wumpo mo to say Onyankopɔn na adom me ho yɛ amo so yɛda nyame ase pa me pa cho wo fa ke nie wo fa ke ɛna no wabusuafoɔ mienu bi de case bi ba akobabu nsɛm dwumadie so akoba fam ha ɛyɛ Kate Amoako ɛna afei ɛyɛ Rebecca Amoako na efe japadeɛ kyɛ na ɔmo feel sɛ bi a yɛsisi wɔn ne ade sɛ na asɛm no akɔduro yɛba hɔ yɛba ɔbo ase nti yɛpɛ sɛ wɔma yɛhunu ne akɔsi sɛsɛ ne sɛ ade akɔsi sɛ nso yɛba yɛtoɔtoɔ adwene ɛdigya abusuapanyin no nana nti nana sɛ no bɔnsane yɛbra no nso ɛsoma ɔfrɛ no ma ɔsoma ma obi bɛgye mo nɔmba ɛde ɛbrɛ no sɛ wɔbɛfrɛ mo no ɔne mo akasa nti ɔyɛsia dɛ no nti ayibiara de sɛ deɛ nana ka kyerɛ me na mahwehwɛ mahu no sɛ wokora na wodi animu ɛma wɔn mo ɛkɔkyɛ ɛdan no anasɛ efie no ɛsɛn na musi yɛ no a ɛkɔduru baabi na afei mɛnti me ho ase abɛyi sɛnde abusuapanyin eyi me na me bra baako na me sister baako ana wɔno bɔnsra odi adeɛ no ti bɔnsra no kwa na hante de bɛfa de yɛkɔɛ no efie no wɔkyerɛ no ɛdan no mienu ɛma ɛmaa no ɛna kaa kyen bɛn hɔ ɛna ɛdan ketewa baako ɔmo bra baako yɛ bra baako nso wɔtiri mu na ne mma wɔn wɔkyerɛ no deɛ nkora ne ntinam na kyen bɛn hɔ ne deɛ ebia biribi si ana obi kɔ baabi na ade asa no so wɔ ma ne fa hɔ no ma ɔno nso akɔ dɛm nti wɔkyɛ ma ɛmaa no obiara deɛ mienu na obi adeɛ mienu a ɛyɛ dan na afei deɛ kɔwi akyerɛ ne yɛagye binom deɛ maako amena kɔka baako deɛ esi wɔ hɔ pɔtee deɛ na yɛ nimɛ deɛ nimu ne sɛ yɛkyɛ no mienu ma abusuapanyin ne kaa sɛ ɛmaa no obiara mɛda ase 1 million ɛna ahyena akotoa mmaa no mienu na ɔmo aba hɔ no deɛ ɔmo de ɔmo sika na ɔmo hyena yɛn to hwee kɔfom agya yɛ wɔn de buy for rooms mienu na yɛde ama wɔn no wɔn abetua ho ka abetu ho nsa sinana no so wɔbɛgye wɔn mmaa no wɔn nya adan no bi obiara sika no 1 million ɛna ahyena akotoa nti mienu a ɔmo de atɛm ba hɔ deɛ ɔmo de ɔmo deɛ aba mmea no so na ɔmo de besi wɔn so de besi na ewi akyire no saa mmaa mienu yi ansa ama wɔn anim a mɛka sɛ ebi a nana mefie no a wokɔkyɛ yɛ no a yɛnya mienu no yɛse abɛgye deɛ baako
amnaka ba ko ni enti ye ho asinti wadawro manka bi se mo maye o ma fa bibia meto anim bi omo ba ye no mo mmete na Akoma FM obi na frɛ me se me sister mo no ene omo ba mo no omo ko wo sa no nti omo ba ye no omo be ka tell me se omo ba Akoma FM na mo se mo be ba ha nti ye hwe mo nim se mo be ba mo to mo de ba nti me de tia me ti ya eno I see na wadawro ma ye hwe efie no se de esitie no a ye hu se efidada no ewo ho ena efimunu no omo kyeremu ana ye asase na da ho ena wo mu si emono no na chese mumma wei dada ba ko ana mo kye no ema wei so mono ba ko ana mo kye no no de ya bra no ena eche ebi munya anu mienu ena ebi mu so ho ano obi ho ano ti dada ne ba ko mu dada eso akonya ba ko aka ho na wo mo dodo yesen wo mo ana wo kye dia ma wo no na wo mo dodo yesen ema no eye nan eda no kitu an ka ho a ene so we ho na ka 11 nti obi anya mienu na ba ko de sabi wa film nti ne ma ana wadi wo mo yegina ha de ema wo okay na chese kwaye fa so ana se de si ya ema ebi de ba ko be hwere wo mo no de eno de wonim eho asem bia ni mo ko se ada ya mo be ba Hello, Ofake. Hello. Hello. Ofake, ya ba ho no make statement bi say enuanom no say foforo no omo na ade omo sika yeye. Ema o ka say anka mo kwache na osanka omo make sure say anaso mo tutu anim say foforo no de ye na ye de sika yeye. Ntane de ye nche nka ho. But omo hwe ya ma mo che foforo ndada ni nyina akirei na omo ba say foforo no e omo sika na omo de ye nti omo je omo ade ehọ na ekobe ma ema sa ma me fo mienu afa mo de no ebe ye ba ko no se me ka so make statement bi sa no de mo ba Akoma FM ho no mo no omo ba Akoma FM ho no ba ye na omo ka se mo be ba ha no ana omo ba ya na omo ebe kan ya eme ya ti na no tire se anka wa se ngo ye ko ye se me ma no mienu no omo ka so omo de omo tika na si sa da ne dia ye che no bonta no so na wo ho na di ani ma wo de ye ko ye so one case mu bia me eche e de fra nti eche ma ne ba Akoma FM ho ba no mbeka mbo mama ne ye you know bonzane ni ko kunu so mu do mu sika ana ye ka edan na ye mu ye kwacha ne de o man kan ama ya nto e wo na chese senka omo ka no sa bra no kra kire wo a enkanya ade anka no nka abecha ka ho because ye wo kasa na de o mu sika esi wo no ade di wo ma so wo no bonzane ni nyina na sika ni ko nto an kan ho ye bia me ye kire de ma wo mu ti wi e kwa no wo ne gina o ka se wa wo be kwa ko pri obi dia na so de ye de wo ba na nanim a ye be ba oka me pacho me da sinti ma me fa hu ensi o ne mom no ye side ye ni di a kire bie mu na de besi bia no na chese mama ya so ate wo ho odaroma yo no to me da ase okay ya da ase okay ehia Marco enti so no eba ewo ho because ye ba be cha kun say fi dada na bia na wo ho dada ena obi a wone de obi a wone de ena yenim se ade ato ho ye ba beche ya enti se obi die wo mu a asase na bi eda ho dada efi dada ni si ho ena asase na da ho enti eno de akwa se wo a wo benya sika no na wasi bi ede esiso ena mo si ebi de esiso enu ti eye mo dia enti se ye cha ye nche enka mo de no enka ho ena mo kra no se saa kra mo mu ene saa mo wo bi dada me ma me from the omo ye no meti omo ase mo wo bi dada meti omo ase 100% mo wo bi dada ye ko che ade ena no so ye busia asase so no mo sisi yo enti ena ye cha ade mo si ye nche ni nyina amfra ena ya che ena obi enye tutu eye dan ne esa ba kire ebe ka se ba ko a ye yi ka ho de eno de enka ye ya ne esi ye enti ye cheka ho enye ye da bi ebi nsi da na won ma asem ba ko efie no ba ko san ho ba ko bi ba ko so eye omo bra pani bra ka se wa firi mu no eno so ono de sika esi ye but bonsre ye kana na asem ono di de wawu na de nti sa dan no
bonsra na ati mu sisia because no di na de na de aka wo ho na de owu ye no wani abusia omo ye ne say meba omo ye ne say asase ne ye omo maame dia but emra krata maame de ye to so ne say efie ne mema ne nsi emfa ma abusia no mo betimi atenem ba say uwu a enye wo ma na wo yere dia uwu a na matu na abusia na afa nti bonsra ne ti saa dan nim na de aka na odi ama han no osanka bosome so anasa afe no so no giska na osanka oche na nuanum nyina anya bi no afe no so no kogiska na saa mai wa mienu omo nka maame fo 70 years maame fo mienu omo since omo de dan ma han omo nya wansi di wo sika nya akoye bonsra no ene omo sister ba ko na omo se kakra wo de nsem no omo na ye bi woni nsam no seje omo se nti omo ani bra no omo wanyina so na ma omo ani abresa no but nana no me friend no say ye free wo koy no bonsra na omo bo no kwadu no abaji ya number say obe friend on friend nti nana ka je so obe friend ye so obe friend no ya ye be friend no na fi ebusa na say bia wo ho no ono so ama ye na because ma o ba je di say ye call dan na sanka omo call back am ya call efie na ye di kan call no na de hwe gate bia e da ho fa ye call back na sa gate ya wo so ye say ye pese mo ye gate ane mo amasifie asa bi mo gate da mo kwan mo be ka che sa gate ne boy se de esi be ka no ya ne boy ye say enti ebedu ho edan ni ni old one ni old one na we chi then you can hear renovation enti old one ni na no obi awa na 11 no na gate no 20,240 dia he we ya gate pacho gate abofrade na ni wadaroma when na ye oh Nana bonsra nana abwa 200 nana wadaroma gate where you say gate am say dey pia question ya pia question no da bi me jidi say da be pia question na no amma nana so your gate where you say 200 ebi da so na me kai de would ye da so no almost 20,000 was it 20,000 ya we person oba be hunu entisika no efie na wodi ama han no wo pa che say sika na eba ni bi boni na mo odi sie ho enu bi no odi ye gate no ya gate we ye 20,000 ebi da so enu ti na ema na anya bi no pa che say gate we ye betimi aka kire no plane enya plane fa say nu 20,000 ani ma say me do am who gate na say gate na we kire 4,000 bedu na da say who ko so ko bai ho na man na we ye gate na ma ko bi sa gate gate kaka na say the gate ni city en kwa ko bi sa ye no me pesa me dey obi at the price e be ba betu ja na come the price ne betu ja ai yeah what me ma me what e wo me phone so kra say I said who no na wa ma price no it what they was pay me and wait I'm patch 20,000 papa boss sa ko bra biem sa ko bra biem ezi se bi ho enye ade bi wo ho a eye abusua de akua abusua dia e wo se wo bia nya ne chafa wo bia nya ne chafa ne so ne dia at least and say bia me kra me gate ya wo ye mfaso ni so ma we gate be efia wo ye gate atwa me chefia ye gate atwa chansie ne ha me enye bua me chese gate no onye nwie efia we odi bi baso so wo nwie dia na sese efia ye nya ye ko ye gate to efia yi kra him efia na him ato me bon pa ese wo pese wo bu wo mu nti wo pese wo bu wo mu na de wo di gate di biri wo mu ani so nti ana wa sha da se wa ko ye gate 20,000 e de ba ma dan na efia na ehim agu efie na ehim agu safa gate ni koma no ofa gate ni koma no nko ne nko di sika no mra ne fa siesie fie no efie na sie ni na abontokro no we esi kon so ada na bibia wunua ma mo mpanimfo ante se wo pese obu o mo kwase a ada na wo yesa wo pese obu o mo kwase a
nka for wani kra to ena de mo tua bia ofie ho to ma me ni tua omo ne first people I say mo tua obi bia omo ne tua ena fie nsu mienu ya na ebo omo ko tu su nsa o mo tutu nsa omo ko tu su nsa so omo nya fie no mienu omo pa na di omo sika call yo omo pa na di omo sika call for aseda no omo 100 cedis no omo snap omo na de ya ba kasa na me di bi ya na me de ho awan ba kwa abrochi na me de ho awan koko fo no so kra no koko no so nsa ma omo bi ni dabi na na bonsra we de ya sa fa gate no ya ka bi bia ana me ka na ni enye hu wa chi ya bi bia ma bi me ka bi ma ni na ya nim se susu afa efie na se amasese esi konko on some gate ni nko ye 20,000 na be ye fie ni ye 20,000 ya be ye gate na na sa me pa cho na se nua na esi so obeyi ni nyina na gate 20,000 ye fie ni ye okay bema na mama ma wa kwa ba papa na wompom to say na me adomboko ya da Christ pato na nso na me kura me da me ase amen me ho den setro komkro mira family mu ena ade ne ade ma yetiefo me da se bebre me nua ba me fa konya so atia matia aye onua Akoma FM atiefo nyina Born Agro Limited moti enka Born Agro Limited ejuma yidie ni se kwia ho akade ne papa mu ni abo mure mu ena ede so makuafo I see nti oba ya so ya okwia adwuma no ho akade bebre kuafo mu ntie ye nyina akra ye kuafo mpo kosi mfidie bi de se tractors ene combine harvesters so de se oba kwia na betide abrawo mmere bebre dia ene osan ho a watwa ajawadwo no kwasem na se obesiesi asase ahyeso nwura nyina no e woduru ba ko a ye funtum asase no asesi ne kama se na be ya de aba no sefo mo betumi afifiri kama ya duru ba ko e ba dwama nso akuafo sum na ba bia befa bia no din asota efe no King Kong osi enu hamoda no ya duru a ya de shinwura ni nyina se na ya sesi asase no adua aba no so na enye King Kong ko iwondu na hodo nti se obedo no ba bia odua biara no washi nwura na wie de King Kong ashi nwura na wie no se wo de aba behefo ma bebo ho ban capito na de befa ho nti enu ni doso na enne ya de me ba ha e fa last show ye juma die ni ye solve problems nti complaints e ba if you afford your money e ba ye sum e solve mamo na fe ye tina ase na ye titi se afia mu so ye wo problems bi to say mo bi a omo ma ye ni ka wo ye afia mu pao enso nkonsu entefre entetia emu wansna wa ye adwuma wa bra nyumre so koda jojo ho no so nkonsu se hey o mpa no majabo so interference hey ni ya wi won san ne nam omonye anu nti na Born Agro Limited ye hwehwemu se aduro bi ye de ba abeso akwa obi biara o sa hawo no asene ya diabo no anu nti na aduro la show ye de ba adwama nso na ba nya be ya afi ene fani ense da nche so se Paul amantem esna di kan bo adwuma papa na Nsem wo am se ye sha fi ase January ho na enya ne ntia se Kumasi Central Market AKT omo issues with cockroaches ye ntefre mungetua ne wo maame ne papa no omo agi omo shops aboso na yitua na monko ho no yakoye fumigation ema shops bebre na fa so ye promotion na we biara auto ado ni bi no na dance bi bebre nti ado la show yi ebo adwuma obi se gadindim gadam so pa gadindim gadam nti sani ya ube isu la show eni e wotwa we spray bottle won se powder but ye nhwie ngu fom nti ne obeya ne se sachet ba ko yi obetia no na wahwi agu aye spray bottle enye we nku a bottle bi aye spray bottle bi a wo fie bi anso obetumi ayisu na wahwi ni na agu na fe odi nsu keke na odi begum ma na du ha ba bi se na be ya obetumi awoso no wo so no be seconds
ni na be na na afro bia person dey spray bia na asem den say we nya awudru a obeka say me spray wie apie kotuna ba bi be don hwere ansa na maba we pampan bia nso nim na ya dru a FD tani EP e dey omunsa cha say bia tumi so afie mu a we spray we hia say kwa te ba bia ansa na ama ntontom awewa ansa na wasamba enti se eye wo dan mu umpam okonwom ujade honom se o kitchen cabinet and so nkunsu interfere me amika say e ka say last year somewhere September na me kitchen cabinet e bia na interfere na me bia si papa enketwa no fa no afa wo mu rough na me wala so do ofie ba na akwadro na ye me se me be ye na di begum ni ade no na me say de ma akwadro ene de na me mix ye yes September na me spray you June mu ye ko wura yi interfere sa bra no be sinne in fact mani ntwa ba akoso kra say interfere di number bi na me spray na sem den say na kai no so da so si wo ense ye emre bia na bia musa yi ni ti a na wo sign sa ko tamade I see until last show no e ya dime won so a na o ka sembi on say ebi o kitchen si akwa di dwaba say enyado na tomatoes no ene mokonu bu aye de gu ade so na ya cheche say o spray na ebi ko guso na se wudi a how yo me da se pa mini a enti de metufo e wo ho ne say bibia even they can say organic even so kwa no it may be poisonous at point enti de metufo ne say aduane wo ho directly no intentionally don't spray onto it say bia e wanna to agu ejene besuntu na wo spray so and dey ntufo sa okay na de ba ko so ne say aduro we so wo spray e hu hia so be spray ba bia so na ya adwuma okay so kitchen cabinet na mo anu mu a wo de hwe areas no mo se na spray honom pampan bi wa aduro mu wo de wonte aduro say no say ye teso no ye hwegu enso mu a pampan bi anim nipa de sani wonte hwe bataboa ne de aboa no etumi ete pampan bi tise o se tokromba bi kwa na e enso omra metafre na afosa kwan so ku mo de dodo pampan ne dodo wo mo aduane senti bi doko senti enti wu hia se obesfre ba bia ansa na do na ya adwuma I see na se de medical ga say ado na nya wudu ntino enya adura wu spray a ubenya instant say wu spray gu aboa nso na ho na wu nya sa na ye no eto na bo yi adwuma enti se e ntefra bi say wu spray gu no so na onam okọ wo de kakra bi kana jai en spray say ado na wo de ade ye nche no adura na so ye last show ti kela be wu na mra na so no na mra na no se killer bewu last show jawajo enti adre no say ye kasa yi okọ ago chemical shops okọ mroma o chemical shops atwa ha hye nyina no ubogrom na so pe last show obeya biato schools ni nyina wo mu hia wo mu bed mu strokonsio doso na wona tonton sandrunru yi fie mu a enru o table so ne yade no so e wo ketia ne portable no obeya bi okay na nye kuma se ha nko go chemical shops am adi ganka no Ghana haba bia no yenre no ebi wo ho no ma ha obenya bi ato na sa ebia nkonwe ye ode na mi kan kwa bia wo so pese oto na utu biton a betumi afre na yadi ho nkomo ana openche mu bia chen ye wate ya betumi afre number yi na ye no adi ho nkomo na sa mi free anko no last show obe mu show oh last show be ya show de wo ha bia no kan bia so no o say last show any show enti the number no 0246 51 90 12 0246 51 90 12 last show killer bewu last show na ebia say ye pebi obi pebi atu mu o baby wo ho ebia egu a obi peso ko tu bia obi nya enti okọ emroma ago chemical shops na ho no omo fa bebree free ho enti shops to benya biato se wo pese wo ba ya nso ho bia na wosika mu odu enti wo pese wo fa do free enchen a ya chi akwa wo kumase asokore mampon kumase asokore mampon se wo ba na yira afre number no I bet you okay. The number no is 0246 51 90 12
Okay. Enti bomodi answer obefre numbers no sesia nemum killer they last show. Maunsa enkebi enter frebeko. Se mango aba enti nwansena no wonum ha adwene pa womu nyina be free ho ede amount na bibia etumi aye kama ede amount ewo fie wa hwie wa anwade esi obekọ na entefre ye egu anwa yi mu na ewo so hwie ya wonum nye wo ma no aduro na abai ye de condemn wonum nyina condemn wo mu nyina ti ma unsanka bi ti kela ne kura ni we de nya kela fu ani okay again nti na ye ka won say eto de bia enipa di yawa wodi ya no de yaw kasa yesi asomesi ha adwene wonu de wo ha adwene wonye ede na e ma ne nye ede na ha no wodi sa no ne wodi ye no ye onye obi hwia na okasa unyo bishia no kasa ada waboda efia ebusua japade koko okay yakọ koko no edru bra aba aso yate ya maye no dia mobaye no makọ akoto ampa yenya 100 million okay obi aye say ya ebe okra busua no omo yes scan kraba yetimiti bi to ho sebe ya say bibi sia na eno no ye dia sort out obi ate ase yate we dia to ho okay aka say asumesi ebenya we benya we anya ni bebre kakra na so no ne kakra bia wo bia benya bia no so no nipa ba ko ntira so na udi jade ase ni udi jade na nam ye de udi ade ewo ebusua mu a eye buo a edikan a ebusua ni nyina ade amma wo ye pese ye hu se ye ntotoye bi wo ho a wodie eni pass message die ye mfa wonsia no a wobetumi atoto ye akanye sanka ye nyi panyini antu bibia no enti ye panyini ade wosi bibia no a ye nka asa ade ni nyina ye wodia dabi yanka se fie ne si wa wonko awodi yanka se koko no wonko adia yanka se de anuane ewo mu nyina aye wodi na mom ya de wo si ano se de ewo ho no wo betimi agina no atoto ne yie sa me echa de akua de ama no me echa de sikapa de ama no me echa ade pastor Julius de ama no me echa de evangelist de ama no na saa ene ye no enti ya de wo si ano a yenim se ani die ani buo na no kra na do bedi ade a ye nya wo saa o ye kwa agina na ya kwani akwahwehwem se eni pass mesi ye mfani nsi anu ana na omo agi atum se ye hwe nipa we ya oye owo ayamuye owo akoma pa enti ye mfani nyina no na wo betumi ahwe ye nana no machi yie ye maame mo achi yie na ye de wadi ade enti ye de wodi a akoma pa wunua no munya enyama wa ayi wo de wotira akonya de so no ya de wotira so anya wo kwa na wo pe dabi anya wo bi so pe bi nka wo bi percent ye de ni di ade na so ya mfa na ani omu kwa ejina na omu di buo sa de ye de ya ma wo enti ye do betna so wi a enkyira se ade ni na ya odia na me na me di ade na me di ade enya wo dia emegu omu kwa wo ya hwaso hwaso ni na wo maame ne wo papa mo ne wo nana no wo aya wo mo chi se ya aka be ba beto wo dabi aka ade die ne mama meto se de wo ye fie wo nua mo nyina eso aya de wo mo pa aka be ye yie enti ne wo ye no wo ya mo mo nso no ate enti se eyesa aka se bia wo mo pe bia no wo mo be ka ate no e no so wo na wo pe e na wo mo ka sa ase na ate no wo cha ade se obi die wo me nya obi die a metacho ye de die ne die wo mu die ma no na die ya abusua de no ya betena se ne ya che enti si ya che na ba ko na obi abenya na obi enya ya che na obi benya mienu a obi enya na ya meche ade ni e ma obi enya ne die metu so nsa na ye nsa meje o dabi e ni obi ade ne aji yo ya mu mienu ade amu obi ade aka mako omu mienu pa so na beda ase omu mienu so na beda ase ye che ya de dia ba na dabi nti ama me busa se na me ama busa se omu ye de mother and so because
You know, a party be a different form. And before us now, Muntembe says, you say, Mammy or some papa Tiasano. You say from man for Muntem. Wait, Mammy, pay. Landing it, and I say, Kakawan. Yes, and then from man for Muntem. But I say, and when you dear or Mamma, because Madge, you no dear. Manje or no dear. Oh, you are saying, say, what then a backward route, Mamma, or then a crab, oh, yeah, was a penny. She can't buy no apart from the banner into who manage to be. And I may say, it is a woman now, Chimpa, and you won't manage to be able to honor don't deserve a say, when you be able to send him. And cry, I don't want to know a better say, Abia. Wobano or pesa woko or crasay, and Tiabusia de say, so at the amano, name mum, and no dear, free nail chrono, Abia. Nia wo benyano eno na ye dia ma wo ba no atu kwan no eno na ye kasa no otere ho ase but according to my micro so say nya busapanyi na de ne ba kwa abru no kra de wo de me because we so na de no no so say nya on but ni nyina mo ye anuafo me de no mo ye anuafo ada na ma je bibi ono kono ono pokra ya ne dia na opre na ade no wa fa na ade anko but wa krata to de chi se na be ya montam nya basa wa krata to na chi o mo fi wa fa krata na to so wa krata to ho krata no ho anu mabomo dia na mo dia to so o de krata to ho se be ya inchi ma shobia metre ye busuamu tan bia ma papa na ndi o ma bro o ho se ye efie ni bi o kwa ye ntini anko ho ni nyina wa ja kenten so ade na wo yes it o well, you tell me yes, for my man, I just want to pay you on the dinner, my dear. What's on the day? Only show, only be eating a honeymoon bumper, say at least or buy, you know, when you're being think of a crime. Ayo, mammy, your cousin, or catching one quarter or you're in chain. What am I say? Whoa, you're a crowd, I am a crowd. Mammy, one quarter hour, you're in chain. And or better, or better, what they pursue you in your man. And I never heard. And there was an in Sakana, or deserve say what's the one, man, for mano. Yes, one so Yamidum be a cadaby ye, yasa. Oh, I'm on yes, sir. I'm on yes, sir. I was a penny, you know. Or no one some now on Shopaya or Bafasua because oh yeah, we'll say watch every or more the 2 songs. And also na ma then na mo kwacha de unim se omo kwache me unim se omo kwache unim se ho nka ho a ada na wo mo kɔ no wan kan kire o se efie we de ya me sika na me de ye enti me nche nka ho oh e ho na me ntia se no because wa hwa me yakɔche to soon say you say why me dey anti me ye free wo mo be fa wo chi akwa akwache wa bra wuni exactly possible enti wunim enti o mo kɔ no ene da o mo be konya because papa ba ko ba na se ye nyina kwa na ekoche ya asumdwe bibia mu no enti o mo bebre ne ko mo nim say na ba achi so you knew about it wo mo afa sam no kwa ma hanka ebusuafo kwa do na nim na ke so bebre na nim asam din ka ba no papa bi ti o mo side wo nti omu din kan de asem no kotu papa no free mu say ebusua pani okay e mo kwata say ebusua pani ne de o hye kokko ya overall no on na overall nti ase watete no na obi ate da so mo ebusua ne so okay so no na da ebusua ni nyina no but so on ti nti watete bia mo obi ase mo de kotu say because no omu hunu say papa ni bonsra no very close okay so omu ka asem no kire kwa ontumi emfra bonsra no nkan do omu kotu papa nanim papa ne fra ebusua pani ni omu nyina atra say say na ye bra bonsra e de ye enti no nke be ya momfra bonsra no mra ne ye nyina ye ntena ase na de wo ne ye nka mo de to papa anim so obe fra bonsra so obe bo so wambo hwum da bra no so osuro no ana wo ye a wo man bidi wa we eti me ka ni pa no tumi me de meka on dey say according to him no according to him na asem no o say ono ne say asem na abama wadi kan aka but etwe ni de besi eche ndi omo be kan chere no okay then say no be frɛ na afi one
Bonsano say your friend or no person chance a baby or no. Ontimi so onim ne ɛwɔ yɛ nti onim ne ɛwɔ yɛ nti so wasa ho abusuapa nipa no nso nya hwɛ yɛ because bibia aba wodi ne ɛbɔ ebesi wo so wo ne pani a woda wɔnom nyinaa no nti saa nyɛma wei no ɛwɔ sɛ watumi asi a ɛyɛ system and you know it because when say kwa ya wode ma mienu ne fa so na nyɛ enti enye no ade na mo no watu di afa ho e ka ma no kra kwa mo ni ba bi akɔ wo solve ya kwa mo ni ba bi akɔ yeah nko mo o say ka ba ne ho no e na nka bia o ye bibi fa ho ntem wa atoda ɛyɛ abo me yɛ kasa dodo we ya ama hɔ a eka obi wo a wuti yɛte bɔnsra no mu asɛm yi asa de meyi kra wo mo ha adwen dodo ti na ɛyɛ sɛ obi di asɛm ne ba yɛtu ho anamɔ no bɛmɛ na doc mami papa na wumpo mu te sɛ nyankopɔn adaroma ɛho ya da Kristo ase nsuo na ɛtɔ nsuo aboyɛ kafra nsuo aboyɛ na na deɛ ɛma ne mɛma ne biribi bɛda kwa na monda kana bebre titru ɛma mi suma wɔn wo dwa so no nsuo ya boa mo mi sɛ nsuo na bo me pa abo me na sɛ ɔmo bɛkɔ fie o abɛkɔ fie na bia wukunu ne bɛma nya adwuma ɛne na me dwene ho sɛ ne nti na mabai ɛnɛ awia yi a me bɛka kyerɛ ɔmo sɛ woyɛ bɛma na sɛ wo bɛma no ɛnyɛ adwuma ɛda fam sɛ etima entimi tutu a kingdom ginseng power ɛno deɛ ɛno na ɛbɛboa yɛ enti no obi biara a wɔhwɛ me ɛnɛ me de hyɛ ase afiri hɔ woyɛ bɛma woyɛ ɔbaa na sɛ waa wogye tum sɛ wukunu emma wani enje won poma na no na metie story bi a oba bi bie na no ka kire ni kunu se wo ye ka be ma o ka ho wa mo oba atimi aye wish da wase ade ne de awo no etimi wo but o ma ni enje so se wish to bo ura me electrification ya mema bebre yegu ye no ase o se na wonyumtuni bi kan ye no se senkade we ye ana tututuo pipe a kabon senka wiai enso ye agugu obatia ni pipe na to se ebi ekoso ewo fie bi na enti saa nti no eno ne ye ka kire wo a wo hwe me pacho wo ye bema wo ye oba ukunu emma wani nje ewo mpam abribia na wo sorosoro se wo ware wo no wo ma wo hunsane wo da eduro kingdom ginseng power capsules no eye be medro sese ya nsu ahya ase atutoi enkrama mu efra no pansu ato kumase susu nsu eto enti utie me na se wo ye bema obema no emu ayemre ahodin enim na first no ejina so se de mensa ejina so yi sese de atofom team empeja ni mu a eye kingdom ginseng power capsules ebi de eye yare ebi de eye nyini ana emema dodo na omo yare asikyire yare no bebre any pressure no bebre mema mu ayemre titru pressure for no bebre mema mu ayemre entu ye bema na wo hwe me utie me papa mesro number no go TV no so no fa number ni mu baako na me boawo me na metimi aboawo se ne da me ba me ka se emema wo Ghana ni wiase afa na nyina no se kura de abrofo no kura frɛ me dodo se wo kura de wo ho awusin ye abrofo no sa wo mu ntwa taw enti se hye utirim se ukope broni bi aware a wo mu kura de nye ene etina koja kini ho saa na maka se emema wo adum emema wo so ame magazine emema ewo ankran eye sek ho mu ton phones aboso kanfo nyina wo dame me na me boa wo mo enti ne o hwe me opese me so me boa wo na wo be ma ni pejam ejina so se ne obetimi no wo yire ehia wo de asinana ene number ne na that TV no so no fa number ne na frame was 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 enti mesro me number ana egu TV no so no
famu baako ne frɛ me ebra me gusu America say yeah cause mema ebre ana afei yedru a yato ne din say Kingdom garlic bitters and capsules no de unim ne dada over 16 years ago ana edro we ebaye abeboa wo mo a yare no mu di asie yade etete wo mo ye garlic edro ye da TV so a wo hwei eno ne garlic a edi kan ba wo Ghana ha sei na nubran ene hamama ye di ahye mu no ama edro no ano eye nam ano ehye se Kingdom garlic bitters ni bi wura we die ni ma wo se wanom edro wanom garlic edro bebre no wodwa so nemum o pepani de pani de Ghana ni wiase afa na nyina o magi atum se cholesterol hawa eboa eyi sa hawo ni nyina edifiri ho a eye Kingdom garlic bitters and capsules cholesterol no echiche se mi hu se de misinka wo kwa yaresa bia bia doctor be check bia no da bi no a wusuniti minua enye no amawaduro na enkusiaga Kingdom garlic bitters and capsules no so wo sha ase se wo nunum bia enye baako asemu obi wa so doctor makoto baako num entoato aso saa be bosome miensa wo bohu nsisaye woto mienu esa no wakoto esa no wakoto mienu na asa no wakoto saa die wa ho odi betimi se num na obeto a woto a esa sa koto biem na bra wugusu a wonum na no obekwa yaresa bia ye be check no na sa strade na da wontini nim amamo gentimi ni afurisa ne manyina no na ayi no de afiri ho na aboawo obi so ha wotena se che ose ananse achime nan ananse achime nsa na wonsai aye titiriti wontimi nye se de miye wonase oto ase twetwem wonase so aye titiriti afei na wonase no ase de yasoja gu ho mu amuwo asichire yade no wo mu na wo sa ha no ne mu ye ne ya obeka so obi di ha ma abobo ne na so wohia Kingdom garlic bitters ebra wo nom sa aduro no eyi sa ha wo ni nyina di firi o obi so wo so ne nan ayese de foam ehya ase ne nan na odi tiatia form no enti wo wasokwa ha no wo ko stadium a ne mpaboa betimi ayi atomo animu ha se obeduru stadium no na mpaboa no afi no aka se wo hwe ne na se sa me nhye mpaboa cause wonam no dadoa wo no kra wonte wo sha ase se onunum Kingdom garlic bitters na ubo se sa niema ni nyina no ube uti se dadoa wo abete ona no di si form no se form na wo de asi enti me maame no me papa no manyini komo mpani fie so no me srewada oto ase twetwem ona no mu ye wo ya eye Kingdom garlic bitters edro we na wonum a ebo ho ban free yarewa bebre hu se yade a etete wo yade ni wudi asie yade bi wo ho a obo se eba wo hu de wonye wonum Kingdom aduro na ebo ho ban free yade ho yade pa no unya bi afesu so no ebustu system no ema wonkwamo no kosoro yade ntimi metena nipadua nim wonum Kingdom garlic bitters na utimi da utimi sa didi eka ho enam nuanuno vitamins bi a yade aka ho no eyema wo nipadua no ntimi maame no me papa no ma mutie me say ye diabetes na ehaw pressure na ehaw a wohia Kingdom garlic bitters and capsules na aha no tie ni ye mame mesro ye duro no yemfa nsuo no ennom topaye no yemfa nsuo no ennom topaye no ye di nsuo ennom aduro yemfa aduro ennom aduro enti mesro wada enkofa Kingdom garlic bitters no nkonom Kingdom garlic capsules no ni nyina ye adwuma baako na wo pe bia ba bia ton aduro bia no okwa wonsa beka bi se ne meka me number no ene da TV no so no ubetimi afa number no mu baako na wa frɛ me 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 me pacho awabe uhia Kingdom garlic bitters and capsules say wa code wenya code wa obowa chese awabe by the Kingdom garlic bitters and capsules no eno na mekanfo e dia ma hyase no numbi ma me papa ubohu nsusuye ewu nipaduam ana afa mi nua mo ma a mususu mo hwei me mo amutie me enam yare ni mudi asie wase ekekaw ensuo egu wase ede enka aba ho ama wokọ bema bia nchen a onhwe wanim biem agura mo bedi no eye baako afei uni wukunu hia na asa wodofo ane no ho no na niema bi yifri wase te se akatoa afei wo ma na bema no hu nsuo na wose kọ mu ubetimi di anyinsen na nsuo na eba abonten maame ebe ye den no otimi anyinsen afei wo hu se wa wo na wuntimi nyinsen no
enye obi a onye obi na eyo eye enam yare na ayewo na ya bo hu dawro say super tremendous capsules aduro no na ye aduro betima yi sa ha no wo se ye boa ohu de eyo kope super tremendous capsules ni bi woba ebesiesi wa himfie ho ebema wo no kunu odofu hia obete atenka obenya no eye atenka sononko enti ba bia wo bia na wo hwem oyi oba woyɛ bɛrima obɛrima mu dodo emu firifim emu hyehyew super tremendous capsules na enam yadeɛ no ho emprepi no obi fra wo sɛ o doctor na me deɛ makoa enkɔma no maduro die nti a wo deɛ no nkɔ ne sɛ sɛ wo nam yadeɛ a wo ɔbaa no nyɛ wo nkoa na wo sɛ wotɔ aduro saa nso na wo bɛrima sɛ wo experience sɛ obɛrima mu hyehyew emu dodo emu firifim wa ɛnyɛ wo nkoa na wo sɛ wotɔ aduro o yere anaasɛ wo dɔfo no ane no hɔ no mumienu na wasa monum aduro no na monum aduro na mamo nda kopum se mobanum tremendous capsules no enti wo de freme na menkyerɛ tremendous no de wo de bɛka ho a wo de bɛnum number no na da TV no so no frɛ yɛn number no mu baako bia na yɛnkyerɛ tremendous capsules no de wo de bɛnum aka ho a ɛbɛboa wo ɔho ɛbɛma haw na yɛ den aseɛ atu ntem ɛde ama wo enure upe bia ba bia ɛtɔn nuro bia no onsa ɛbɛka bi ɛwɔ ɔman yi mu ba bia ɛtɔn nuro bia kɔ a wo so pɛ Kingdom garlic bitters and capsules into we namu yade a wotɔ tremendous no atɔ Kingdom garlic bitters no na wo de ayɛ den wo de aka ho bɛrima nso a wo so no o pressure how no Kingdom garlic bitters no na ama nam sɛ ama wo bɛrima mu ayɛ no watɔ Kingdom ginseng power no me se awa baidie ene nsu atoi no obi ehia Kingdom ginseng power capsules wo hwɛ me utie me nenne opese utimi sina wo yere na wo yere ka se mi wura se die nsesaya bade a ene efrɛ me number no ene good TV no so no ɛwɔ 0559 72 91 09 ana 0597 29 88 55 eno ɛyɛ Dr. Penny me number no ebra me de ma no AC no me number no so who see my free TV no so I know what frame me. I was 0597 29 88 55 0597 29 88 55 Marco me sora koi me penani ene na aye adwuma okay ewo enkran anti no se ebia obi hweye wo enkran mantemu wobɔkɔ eye akurupɔn akuapem ɛhɔ ana wokɔtena fia wokɔtena mu de uduru ha te sɛ de ɔwɔ abukyire nti yɛ penani nti sɛ ebia o hwɛye mesrɛ mamu mfrɛ me number no momfrɛ saa number 0597 no 0559 no okay 0559 72 91 09 0559 72 91 09 nti nanifo no so betumi aye nani adwuma no a nani adwuma obɛhwɛ nkwala amaya mesrɛ frɛ saa number no emfrɛ me de no mo a mo yare yade ani mu di asie yade ha open sɛ mu nkyire mu pɛsɛ me boa no ana wo bɛfrɛ me wɔ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 afei Great Kingdom Medical Center so ho enra ye free screening no ekɔ so kama ye hwɛ ani yeso wo a ete esi wani so no Canada brofo no famu half omune Kingdom fa half na wo a wo so ye hwɛ wani no wo so wa fa half nti ekɔ so ɛwɔ yaso ho nti no ene so ye toa so wo anura wantimi ene wo de bra ne future ko nyina no bra yes ahwɛ sen ehwɛ prostate obi a wo pɛ yefunu wo papa no Great Kingdom Medical Center wo ba ti number no ne good TV no so no fa ye number no mu ba ko nanifo no de mesrɛ mu mamo mfrɛ me 0599 559 and 72 9109 fresh number no so na mo amoyare de mo mfrɛ me 0597 29 8855 Marco Medical Center Nyame Esha Papa Medase Aya 27.9 FM on TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwɛ na wutie na sɛdeɛ yɛsi akɔ na yɛto anamɔn akɔ oboase akɔyɛ follow up ni abibi mu adridri mu ama wate asɛm no ase ene no ebia na ene wonso
agyapadeɛ mu asɛm saa wo ne wo kunu ebia na bɛrima na wu abusua gye agyapadeɛ no nyinaa ɛde ɛfiri wɔn nsɛm wo ne bɛrima bi awo wɔnhwɛ nkwadaa no wɔgya wɔnom nyinaa de abɔ so woba bi kɔ school bɛrima bi ne nakɔ akɔnyɛm ama ɛnɛ akora no ne daakye ɛyɛ abɔ no afei deɛ aberanteɛ no sɛ ɔnye ɛsiane sɛ ɛnyɛ ɔno nko ana na ɛde ti ɔba no watete sɛ bɛrima foforɔ bi ka ho watete sɛ wɔnyem no ɔnyem yɛ no odi nkan de kɔma bɛrima bi ne ho nsɛm koro ne ba bi a mepakyɛw ɛno nti ne ɛwɔ hɔ gawuta Ghana ma yɛbɛdi dwuma no de ama wɔn ntam ama nipa no watake the responsibilities ama wɔn nso wɔn ho atumi adwo na ebi a wɔn nso nkwadaa no te sɛ neɛ nano yɛ nua bɛrima yi baayɛ a wɔsi watete o ne nipa bi keka sɛ ne first born ne last born no ɛnyɛ ne dea nti ɔpɛ sɛ ɔbaa ne ba na ɔprovide nkwadaa no yɛ DNA saa pɛpɛpɛ ɛna ɛnɛ ato wo a wadwene no ɛyɛ ɔkresene wopɛ sɛ wonya adwene mu fan na wɔde hwɛ akwadaa no a bɔmmɔden ana ɛbra na yɛnyɛ DNA no ɛma wo ebi koraa no a na woyɛ ɔbaa no wate sɛ bɛrima no ɛka sɛ ebi akwadaa no nyɛ ne dea wo bɛdi wo bɛba ne yɛafrɛ bɛrima no na wabɛprove die nti a wɔse nyɛ ne dea no ankɔ yi a ne yɛayɛ DNA no ɛho ka ɛnyɛ wo dea sɛdeɛ yɛpɛ sɛ asomdwie si bɛ fie na bɛrima no deɛ wɔhwɛ akwadaa no kamakama ɛma wo na ɛbrɛ no mɛda wo so no nti yɛne ayɛ bɛfa DNA no ho ka na afei yɛayɛ ɛde ama wo nti sɛdeɛ asɛm no ɛsitie biara obi de wo fɛ sisi kwan bi so a wode bɔ mmɔden na ɛbra anaa woba na wofom kwan a ne wafrɛ yɛwɔ Kumase Asokwa yɛne Kumase mall main entrance no ɛne di nhwɛ no mu yɛnyɛ yera kwan yɛwɔ kwan ho pɛɛ nti baabi a wofiri baabi a no wode woduru Kumase Asokwa wobisa Akoma FM anaa mmɔ a obiara ɛbɛkyerɛw na mmom sɛ woba na wofom kwan a production lines no ɛyɛ 0530 507 849 0530 507 849 and that's 0245 301462 0245 301462 first cabbage ska konfo yi bi na ebu wafa so a yayi obi de am ipakro no edne sika ema no nti eno so obetumi ede waba obi abodua yade bi wo so ase wafu ho no wo na se tatai wo de akwa yesenye hospital yade ne yate eye wo se duabo wo de bomode na bra duabo a ye ne ankase ebekọ na yakwa akoda ne ede ama obi ho a woda na huhum bi ne na ba beda eno nti ema ne so adwuma bia mu a na asai eno kra de eye fofulefo wa ha ne wo ba de be kire wo no udi so a ubonse sa ha wo nyina so ebefri ho ama wadwuma no akoso bema na wunya no ware a na eno na ba na wade na gu a just to ho ana mobra akwankyere ye de be ma no utu ho ana mo ni nyina ebefri ho yakua no so ehu o unu obi edi mojafra muhia ye no na asa wodo no atwetai me no do yi de atwetai if you leave me I will die I can't live without you the apple of my eye the sugar in my cocoa enu no moye mojafra ene montumi antena ma cd wunya no eyade a ano ede oba eno so yebeye ho adwuma na yabreki bibia ama wo so afa ho edi enu nti bomode na bra Kumase Asokwa ya ne Kumase mo main entrance de hwe ne mu e ma na how misasa me be se na metua wada woroma what say ebia baby egigiska hade enyade a yeje kapreba ewa ha wode an se obeba frɛ 0530 507 849 0530 507 849 and 0245 301462 yanko na yanko fa Dr. Reku Emrasisia ya pressure what do you Reku heba misa eboa pressure for papa edrowi ana metra kurasia me ne afra me abanoma nyina captain me na me abanoma sa di me na me ka kire mfie mienu ana edum kwa wale 2 years na me ka kire wo enti me kwa che kwa yem ho policy ano ho na me be Kumase no na me nya edro ede ba ye enti me duro ma twindin Reku heba misa ye bone mrane se okurasini no edro na eduro we no kwasem se pressure fo no ma eboa wo mu wo de wonum pressure eduro a me nka se jai
wo check wi a numre ko heba mesa obo sa fedi baabi enam 180 150 170 180 no na etiba afi wonam na benya 120 ni bi kense na wo sene no wakoma bon tententem kakra bi no abre kakra bi no hodwo wontimi na woda na wo ne tiba ko wontimi na biem waduro eye wereko heba mesa na aduro we num nya ya na wonom so a wotimi didi me na me ka kire wo waposo ye den e ma timi ye adwuma anu nti won na wo sisiyare pa no modwanko bia eye wereko heba mesa okurasi ne aduro no ebia wo de ye osa aduro we ya mfa nkatwade bi antum nti osafo no ma eboa wo mu because wo osa wontimi no aduro ankatwade wo mu eni nti me mamfa ankatwade me mfa ankatwade enya aduro me na me ka kire wo nti wo a opese wo no osa duro na ahotɔ wo no kɔtɔ wereko heba mesa no wo se nam nufu ase na asiwachi na kura de yesi broni si pebidi parali hwan eje se wo se no wontimi nkunti wachiche mu a drodole ko sa petik wo sa me se broni wontimi agyan obi a nhyɛ wo Ghana ha emma ha yenia ye wotiti aduro a ye frɛ no wereko heba mesa wo no ma o se bia wo so no na akoda din na sama hwan ye fɛ enu nti mesrem se no obi onim o sa pa acha ka ken se onkoto wereko heba mesa afi biun wo akoko gigiwo koko hawo udwanko bia eye wereko heba mesa eye koko dure kese pa oto hyehyew oto ya wo hene koto wereko heba mesa no me na me ka che de koto na be wo se papa yi ni ho ani kan na so na duro ni de eye papa enu nti na duro we wona anu bie no wakwa no okura boss no wo so wo mpe adanada na ebie na boss no kura no wo se meto wereko heba mesa aka okurasi ne aduro ana fei wona wo memma sem no ase ehyemu na dwo ebrim ye ani ha se de ya hye na ye humida se wo bema no atenu ntimi nhu a wo bema ni di agro na me ka kire wo ye tena kurasi ye ma ye bema hu hia ye sene sumye kura ye to ye nto sumye ye de atende wo be ye wo pada so pe na ye de bema ba kire watiwa enu nti kurasi wukɔ wo man ya ane so a wo bia bema sensen ho na etu nsu ogu agya wom ti se pono eye popa na de mu de ahye watakro setim o kuma se ya mu di agro enu ntina me se me di me duru efra no wereko heba mesa wo be komienu akomiensa ama no jikopra wanya infection bi be ma no nsa be si hu ne kɔ ewo ho ne kɔ bo panie bi afide be ma no dwoa na adwuko yam unti ase wo so mu kura adun so na awra ho wo dwane ho a wo hu no woni ne ba wiase no wai wonya enam yade na be ma no ewura unipadua mu a twene bra eye wereko heba mesa eye infection duru a eye effective pa kese wonu ma wonya ansa no eni nti mu agono ne syphilis mu gono nkokodwe ne nam ho ase nkokodwe bi ne nam anim ensansa bi wo ba ensuo gu white na gina wache amafe kura de wani ha se wo ben moduro wo le okwa so pe okrasi ne aduro wereko heba mesa dwanko bia ne nie wo kamafo ni na duro enkrafo mu ntie mu tira ye matim de agu apampan so abankran na nipa awaje a woton wo se efra no hellos heba o kan si drosoli hellos heba o kan si drosoli ana fe angel heba o kan si drosoli hwa ana fe uduru kaso anso a trap of judah abusuaku mu finza ba ya o manko biem ye from trap of judah o mu kaso old market Kumasi station hwa obenya bi atu anya bi ato e wo honom afi ye free nkran ya anti akoba mse mi wonkokɔ ono so etonton wereko heba mse bi wonkokɔ honom central market hwa konongofo se ye nie pona esa pon konongo ajabo so wono nko ale ton e wo konongo utubi utuma akwa so be bi ato e wo konongo adjuso eye maya government hospital hwa maya tonton wereko heba mesa satonton bashit okɔ benya bi ato aponchiti ho na wadu sunyan eye cap heba sunyan wona ton wereko heba mesa msikuto binom na ebeboa papa pressure sisiare koko infection ana mema ye mere no ono no ma ebeboa pa afei ebia na wotepa eye adunwura o wotepa otonton wereko heba mesa maako ani de wutuo nyina bekwai no obenye bia to town center pharmacy ana afọjo heba asante bekwai obenye bia to ewo ho no oboase eye smart heba otonton wereko heba mesa ewo oboase afa dunkwa eye Anastasia heba Cecilia maternity hwa road ho obenye bia tu enye bia to ewo ho no wo asinfosu mu nyina mo nko Francis Mensa MTN ne station wa main station wa obenye bi ato ewo Francis Mensa asinfosu no
Esiama Odelo Nice Pharmacy Esiama Tikobo and Cobra West Rural Bank hona ubenye biato enye biatu ewo honum bia make say now what takura tidy for mutraye Christ is the answer or what takura hwa ubenye biatu enye biato oho winiba winiba no central mosque hwa ubenye biatu enye biato ewo honum ana fe bia wo kumase Fred Men's Heba KO ebusu ewo ho Apidank ewo murum otuntum bi ewo honum Misty Heba ewo murum otuntum bi wo Danny Farmer Danny Heba otuntum bi honum afei Sack Pharmacy ewo Kumasi City Mall mo honum wuram oso pe Sack Pharmacy otuntum rekon Heba Mesa Sack Pharmacy ewo Patase Block House otubiton etuntum bi ewo honum uduru nkawe a Anointing fast food udidie no na onum reko Heba Mesa ewo nkawe ehonso benye biato nya biatu ewo honum tano so DJ phones bebi a emani kunkukọ na edom ho ubenye biato nya biatu ewo tano so honum bia make say na wo mampon Jingle FM 90.9 ubenye biatu nya biato ewo honum Bolga Eye of God Pharmacy otonton reko Heba Mesa yendi Eda o yendi ubenye biatu nya biato ewo honum afi Kumasi Promise Heba Bosch Electricals edankesi enimu a Promise Heba ehono wo kwa benye biatu enya biato ewo honum na fe wabesna ba asafu labor boatima moba money wo ha labor hona ba biato ndifo esan la no otonton wreku Heba Mesa ewo honum 31st market ehonso wo kwa umabie Heba shop bibu ewo boda nche honum a omotonton wreku Heba Mesa ni bie bia na wo de wo watonsu unity wo ho wuram atontufu ina amra unity wo ho wuram a wo so pesofo na sof maame bonsu ni ho na obenye biato ewo honum ana high school junction Jabura bank na bobesia na edema ne ya no eho ase ope power Heba otonton wreku Heba Mesa ewo honum enu nti uwa kade na akoton wo a ekwaku amwa owo kade otonton wreku Heba Mesa ne bi ewo honum maso amamfi ebuburu kosua monko maso amamfi ebuburu kosua woni puma filling station no ana enhwanimu ewo honum top amazing Heba ewo tafo matesifo abrusa kese no ase ope bema solo na kwena ase ye ode ye ni boss no ye bondiri mo nsam epega ni pie se eye ni wo wase ye eni ntimi sew okwa solo ubenya bi ato ewo honum pa ewo tafo na sesi ade ma trem nkwa bem breman woni de ni din minti mo ne mo wode akroboto na ye ni sambod ewo breman ho woni de Jeff Flowers no na ye hwanim ewo breman okwo abenya bi ato enya bi atu ewo honum ana Arms Heba Abrepo Junction muntie Arms Heba Abrepo Junction woni ensafie ana ye hwene bi a won lodu santase patase no a ensafie ho Abrepo Junction otubiton esa ato no maako esofia Emilia Fojo woni ngwabeja Rural Bank na hwanimu afi Balikase nso ye Asha OTC ono so Balikase otonton reku Heba Mesa afi ofin so ye one time Heba ofin so okwa obenya reku Heba Mesa bi ato ekokoti station ho ofin so na oba kronom so a atuma kwa ngoma Rural Bank anim ho a kronom obenya reku Heba Mesa ni bi ato sisiarefo numbi pressure fo numbi afi wo ye bema numbi wanya infection pa enemu yare numbi wa umema semunye reku Heba Mesa general well-being na ese boost ni pedua no ema wunya hoden mo amuntimi na mo amho twetwe mo no reku Heba Mesa ubeda from adechi a bo say yes we kurasi eduro wo ba white ai wache koto reku Heba Mesa wo ye bema wanya enemu yare to reku Heba Mesa esisi yare fo reku Heba Mesa pressure fo muntie wo be no ma check pressure no ne hwese wonum no esotia etiba nti emrewafo egudem enkokora wo wonya pressure biebu ha wokwo ana onya pressure no aka wanum adura no de etim koto reku Heba Mesa pharmacy Heba upe biato uto maako nsia miamiti aka eska de do ibrew ebia na ukrom no ho nti so pray nu ba bia Ghana ha enu nti ba bia bi nuye no wuto maako nsia na miamatu aka eska package e de makabro umpo na apede reku Heba Mesa ne samra ne say okurasini no aduru shake before you well I say wosuna ansa no brofo no efa yeye shake before you well all right asante shake what can you drink who go school no what the canteen na kwa ya me ba pisie ana me si akunyam ana me ko yo entra all right eno enti yanka number no okay the number are 0248
67 67 22 and 71 0248 67 22 71 and you was 0244 47 00 67 0244 47 00 67 me twanitino so for your herbal center e wo breman okay aho de a clinic okay aho na metua wi tramol apatesi dot cocaine shisha red clinic ho de adwuma ye no nti wo ba oba binum bia eno so we waduram de tua na onko ho biem yemfa number second one wi na wo time de ho den 0248 67 22 71 0248 67 22 71 medase buru evangelist has sent me a message was here okay emamu nyina akwa about the back 87.9 FM na fe onia TV akwa mu nsem dwumadie no hanu na wo hwe na wutie no ene ye maamo edomu esuko ewo follow up ye o boase ye maame Kate Amuako ena Rebecca Amuako wonum case a won bode ba ye no ye ko ho na ye ne abusua ekokotena ase ye hwe se bebo mode na ye maame no no wo mo chefa se de ye de ma wo mo no omo ensaka wo mo ade na fe asundwe atumi aba 0 yenkwa ahoma ne so kia okay 0322498035 0243114497 0322498035 0243114497 eto da penifo ayede eniema ehye won mo nsa no womo entoto niema bi yi na emwa omo yema na ha adwen yese ya wo be ka se unua maamu enye omani bradie woni bradie so de wo ye no unim se enye nsema kesi ya be keka yensem ketu yensem ketu akwa ma me nkwa ma ne sobra wudi ne ba bi akasa me kwa me ni aba papa bi me kwa me wafa kwa ata papa me ni aba ma se wa asante mampon ko fiase no tanko ni aba ma me ma no abejafo nyina mo ni adwuma na me ntia na ne brago ato no so ase ye ba pe ne ko fiase ne Mr. Afia o ma je bro mu hwe no mu tie wodende Nigeria ni e champo go fi me tia opa me ni aba ma me ni ka mo no abejafo abato da bia me ka je mo ya fra mo ho se ade yo mo de mo ka mo yo mo senso a mo yo ya me mo mabaso ni da bia wo bi ba be kana asem a muntra se kwa mutimi tua na mo na no so ko nyina mo koye ko hwehwe mu na so boase a na mo ja se pase abade a ma me mo mabaso na mu afutu a me de ma wo mo mu di ade eno mo asabi ye weje japade a wo mu tintim amanfo nsa ade ne de sabi wodi na de be ja se ne kwa no wai enti so bi awu aja japade bi no de japade am obi a ense se bia wu je kri se na asasi ena ho kwa eno obi asu ni wo be kire bo wa asasi so me da se ni aba papa bi ya me ensha papa me wo fa kwata papa wudi ne ba bi akasa free hello wudi ne ba bi akasa free ajo akasa free abomfi yo papa ye tie wada romanti o ti ma se me se no mo kan bi se abisha tayo no okoko otidi afi odi nipa ba kwa bruchi ana mano so ase down there me mano ye no omo jisika no di mimi mamen kro asembisi abruchi se abusia pani bi agene ben so on pani pankono no e good in kasa because mo ye mi amana no mususu tre mususu konton well nti ne amabusia die nyina ese sanse be ma na ye pe na ma no de attack esireso nti abrochi ode akra no ko no ya de papa sa ma no krai ni here so be sa be prese sa da no opedi because no be be si dia no ode sa abusia de na le ni afemu ye kosi na kuma de be ye bi mi se no ma ya ma je si mami dai ama mami mia me mi amano
ba ma chi ba mi na nkasa se o ma me si ame me ba be kombi me ma so nyina me ma last one kra bi university na sa nkra o ma posa wo Ghana o be da ko tna abishifi nde me nsusu se I'm so paying me the carboni. That's papa and wagen 03224 98035 0243114497 Shannon so say Josie fashion Nadaroma or no and Mama Tadia Shemi Josie a wokumasa bomb son meets me the sports no and I edition when to say your wedding engagement and now say be a koto bedi and now a year and a walk program being a walk. Bomodia so be wasabi Josie and abe freno na wapa mo nneɛma no nyinaa ɛde ama wo aburokyire kora na wo a wodi ɛma ne ha wodi ane so be wasape no ɛno nti woni ne di nkɔmɔ awia ɔbɛma wo do measurement ama no yɛbɛpam ne yɛde bɛbrɛ 0243 433 465 wodi ne baabi akasa free But abofra na yɛfɛ na ta no papa enrechi ya na kyɛ sɛ yɛtena ase ya ma randa wa baabi a yɛhwɛ na kɔfiri ɛde na kɛsie yɛteki bɛ 20 to 30 minutes enrechi enrechi yɛ ma mo huni enrechi sɛ wo kan Ishmael kan wase ya kan wie yɛn sɔre mpo na obi asɛ yɛafrɛ bisa sɛsɛ na no sitiɛ enrechi yɛteki about 30 minutes ɛna yɛde kyerɛ atapɛni yɛde nakɔ doctor sisei yenye se ne yɛnsan fa ne mmra 8th June ɛna yɛnsan fa ne mmra ti yɛde ne ba na sa ne mpom no biribiara yɛ kama na afei wɔn mo agye na to ayɛ operation no ba saa abere yi deɛ wɔde afie kyɛn ne mpom no nkɔ yie ne ho nyɛ den wɔn ne mogya wɔ fam wɔn kasa wɔn yɛ no operation no a ɛmmoa ne health no ɛnu nti yɛmfa ne mmra yɛma ne nnuro ɔmo atwerɛ no yɛma no ne di yie ne kuro no yɛma nurses no emia na enwu na yɛma ne nnuro no na apom nyɛ den na kyerɛ sɛ on the 8th June no yɛde ne ba na sɛ ne ho ɛɛden so ɔmbɛyɛ surgery na wɔn agye no ato hɔ yɛayɛ update no yɛama no last enrich kora deɛ no ka ho a 3 times timada roma ɛyɛ a montie ma yɛ na ɛtɔ da na kasa no adɔnso ama yɛ na she's adaroma ɔno nso ɛna ama meregi kama ɛde ahyɛ she's ɛwɔ Kumasi Sports Stadium ɛha yi wɔne Unity Oil no ɛna di ɛnhwɛ ne mu wiga ɛhyɛ mi sɛ ɛyɛ wo fɛ na wopɛ bi a wadaroma wodi ano sɛ wobɛfrɛ she's wɔbɛyɛ bi ɛde ama wo wigi bia ye kama bia ɛbɔ so ɛkɔ so bia no wobɛnya bi wɔ she's akache wotɔnwi wɔ she's wa ɛmfie kɔtɔpepe na deɛ tia ɛnɛteɛ wodi ane sɛ wobɛba ne ahohoro ne asa hyehyɛ na ayɛ fɛfɛfɛ kama nti ɛnkɔsɛ wo sika ɛwɔ baabi a wopɛ baabi nso ama wo ba asua adwuma daakye wobɛtumi ehu na adwuma no yie no ɔde bɛyɛ no adwuma na ɔde ɛbɛgye sika ɛno nso ɛyɛ she's hɔ Other Roma, when we adwuma, when you sika, would the baby wankasa was shop. So she's Sebra, work and pay what you good. When him said ye oninipa, esi eye adwuma, kama, obetua waka, said ye set na efata, na also what you mean, and ye be. Na wode akwa yebi na nti bomode a ebi a wonso koye wedding and engagement baby akobi a wonso perig bia no wada Roma obeba Kumasi Sports Stadium she's and Unity Oil and na edi enhwe ne mo friend 0249 155776 0249 155776 mede edemacos nyame ya admechna eye fiada eye boja ye besan de akoma mu nsem dwumade no abremu bi sesei de yeah, the sports and their trust.